tio nana Krobea I'm on fire kajagum na ye tio Pramu ato abusiafo ya mamunyina ha braso sansema hodro ayaboaboa no sakase yebo ya to di se Asem Beba Dabi kase yebo no yade ebesomo ensamo yade bramo no de edimu akotene ebi ene sei yade ani abachre eye enkwanta awoti emantam emu enkrafiru no aba achre se basabase bi ama no homne so ama ekobi ase National Security Coordinator wadempanimfo bi akohodom a omokwa akohwe na de asie no omode yiye ebeto yiye na waka asem bi nkyeremu ahodo no ya de bebremu ewo kasie eso abrantie ba ko a wanya mfrinhia do dudum de dini Nicholas eye kini ka so ebeka ya akora bomo sebe no eye mfrinhia du ya wo mukun no ye sen komode no kwa akogyi sketro sabre juvenile court no atenase a wo che so nkomu afi na beba hwini adiani atre eye adwumakuo ba ko bi ya wo ye hwemu pa na hwemu a waye no aba betodwa ese omatiasema Ghana ama Ghana so abibrem hanom emfin champion mienu ene eye aduonunum omanya wo mo hodwo pa ya asomdue asemu ma ya oye bibia eye yiye wonti twoka wo ya timini wo ya kame no yan ene etoso emienu ewo abibrem ha sei Atifido dunjajuma kuo no de wo mo jahihie mu aboano no abontin so de abatudwa wo mo chiemu se awro podo no aduasa anansa hasan aduoson ebiensa 373 fire cases in kwa wo mo chese wo mbehwe na eso atumiate Sound also kakra bi ne apone de ama momone antra kwapama se de beba na we pemo na mom tie na sene so family se wiase obi ani hɔ ma wadi nam ajaja ne de dom so ne boche boy de sente adwumakua bi ada roma no maso asena nsem hoduo yi ye be ne de ama mo enne awia brave tamak no ewodwa so ye ba ye mfia de odini ye nya problem bi ada koso ananom wate na no ebebo apa enne wada ne de ho aba awua no apuo saa edunya bi abonoguna no amakora ne bi no so abonoguna ahoden ko ase ya twom ye so ya mag drink ho no ne de cafe bi animo e na vata mag choco so ho e de yan kase koko e ne de aye tie obro maka kawo abusua ade akoko wo bia no e papa di kosoro na no wate vata mag banana so enio na ne de kwasi bro ne be kase delicious papa enya grokra wonya bi na no ma ebeboa wo vata mag strawberry so nie e no so ehye pa na woni bibi calcium wom omega 3 wom 6 9 ni nyina hwem mase ya twom paninum nkwada nom ne mesrawa da supermarket ho no bowra ho no oje ba ko no aje ba ko ama koda na tropent ya de gibi na fa kogu fridge mu na mono no kakra krasa na nkura ne de omonum a etimi bi omadwene mo kosuko obebongo masa biribi ya atese enya asem keto akra akwanto kwan bi apio wo ye kirekire ni a mesrawa da media homa bi e ba betudwa wato adi we eya USA abrochire exam na American o ko akwa ye adwuma a kirekerefo a muni mu de e wo physics anasa chemistry mu no abusuafo boa ho na chekere woni amasi ho no na kwantu no apply life e di amount ye pe akyerɛkyerɛfo mo ne mo de e wasa ne manum na edo ma ko US abrochima mu ama won akwakyerɛ de e ho eno eda nchen a ma mo betimi ahafie no bekyerɛ eye no nisu no eno so mokra mo ka ho bi na mo de enye ho no mo na mo bekɔ mo kɔ Romania construction workers mo wɔ hefa eno so Romania na plumbers no eno so Romania sa welders for Romania na afi electricians for mo nyina da mo so mo ɔbɔ mo ho yi ne yɛmfa mo kɔ Romania na mo kɔ pɛdwuma enye akatua ne yɛbafu kakrakasa enye ketwa kora mo fresh see ya wa homa so 0244 213 187 0244 213 187 and 0276 221 939 0276 221 939 Eljon for perfect woman on your day eka wo bio sen kwada no eda chintia ne perfect ede asom wodom wo mo kenke be guapa de e mane dan so sapamfa wo mo anwo san mai yes na ka ji watum se ehuma no eye soronko abu man kwada no wo mo adisuan seb no tumi ekoyi afi wo mo adwun no e bobe pa ye wo English language basic 1 ekosi jecha free no e wo up our world our people don't so kejuan ko basic 6 history of Ghana wo me yabakosem wo rodon
and also RME and also basic one coach yes free no computing and also KG1 course basic 6 creative arts wo ho and also a basic one course basic 6 there e wo science in mass united the son kokwan son kwara kan ya so what mo adwunu mu na tinkwakyire ti di obesua bia rabosa tom din eduru so hwebre so na otimi atwere ye wo na ye na one course KG2 for numbers wo ho language and literacy over creative arts phonics computing coloring and writing sound so na wo mo JHS1 eko CJS free don so ye wo English ya kan wo ho ne a wish control no ben bonka that kra no kan wish what and one profo no yo social studies e wo ho army enso e wo ho a ye elsum JHS free yes at mock exams terminal exams midterm exams kumaso peche kwan ya ye wo tuto je ben station one kran so dan so man. First up, what one you put you? Number is 0243299938 and 0540-755465. Yota say a Jumano Abichi. And which ever more Jumayo. A Modian say housekeeper Jumano Yadia Pa, Kumasin and Quadra Yadia Monse Jumano. And when she say be a waiter, receptionist, and now a Juan and one Yadia Pa say cuckoo. Binzukra Bambos, Ujin Papa near war. Adro Diabra said Fanon Tianum Nidia can Hobi at the additional Mamma Casson, what you may see University. No man in your Freyota for area brain and want to me a bonko more 0501 499 432 and 0501 499 432. Number crowd not one friend and you company abo enkomo. Ya from a trimodahine, Nana Kwasibusu at Sham Minimia. Ausunaba or hine Kwabna Boatin. I feel some no any. Yes, some nasia na yeshasia at your free nkwanta. Na nkwantano ewo eye oti amantam emu enkra free one eba atresen. Ahinsem ntawanta obi ama no homene so ho no ama mode ya boni ama ekwawi ase akra ensia. Kra na omato na nanom ewo nsia do ya ma owu ani na jeyi. Wodoma nkoma wo me ya udeni o na se brede abusua bi ede eka asem. Wachirema enam esaya no so ama enipa makoma bebe se aduonum ya wo mususu se omo no so antakrache ema sa adwumade yi ekwaso no bambofo ache wonum a omo ye omo nsemu ehwehwemu na wiase empani se ewobi ena akwakowie bi akanwu bi ama National Security Coordinator ya na anu ada ya yi no ya ni din ene DCOP Osman Abdul Razak wone empanimfo binuma omoso omunimde ewo bambo animu ensensemu ena afe wodwani ekire eye oti emantam honuma DCOP Alex Akwa wono ena oye mantam no wapani a wohwe eye posi edwumade so agba pro honom ama sebre de esie no omope anu enuabubre ne no ena akan bie ama apani a wono ena woye bi dia boa sebeye ne bambo mu nsam betimi akonkan mekire DCOP Osman Abdul Razak wode ba beto dwase ehena hodwiri ene nwoye pa sa enam ahinsemu ntawantewa so ama saa ne ama woyi etimi akwakoba na obasra pa said yesie bia de akwa zumpini bia no adwobre DCOP Osman Abdul Razak. This issue has been going on since 2019. When it comes, security will move in, it will go down, rest for about a year, another year, getting to October, it will roll over again and start. So since 2023, October, this current one has been going on. There's been curfew in, and the curfew has come down. So starting from 13th, the current one, someone will ask, what is the reason for the conflict? It is basically ownership of land in Nkwanta. There are three different feuding groups, the Achode, Chala, and then the Adele. All of them are claiming ownership of Nkwanta. All the three groups also have their traditional capitals. The Adeles have it in Tutupene, the Chala Odome, and then the Achode is a Shiari. But they all claim ownership of Nkwanta. So if one group wants to do something in Nkwanta like a festival, the other group feels that it is using that festival to claim ownership of the town, and that creates security problems for us. So on that note, let me move to the current one. On 13th of January,
2025, a group of Muslims went to the cemetery to bury a departed colleague. Whilst at the cemetery, gunshots were fired. No one was injured. No one suffered casualty. But it started raising tension in town. On 14th January 2025, the day after, shooting were recorded. Then we got to know that on the 13th night, some houses, gunshots were fired there. We went around and then realized that some people were injured. On 15 January 2025, unknown gunmen attacked 5 houses at Tiobodom, and one Naomi Foliga was shot. She's currently on admission receiving treatment. 3 houses were also burnt. MUSEC in Kwanta met and decided to meet all the parties and then advise them to use dialogue to resolve their grievances. However, on the same night, the firing started again. That is the 16th. Around 5 p.m., armed men attacked Tiobodom again. Tiobodom is located below the hill. So Shiari is on top, Tiobodom is down. So the assailants, we believe, are from Shiari, will descend the hill and then attack the Tiobodom community. 3 houses were burnt, 3 persons were killed. Police and military reinforcements were deployed to Nkwanta to maintain the peace during that night. Now on the 17th, more police and military reinforcements arrived in Nkwanta. So the situation was calm. No gunshots were heard. But we went around and realized that 2 other persons had been shot, bringing the total number to 5. And the injured, 10 persons had been injured. As at yesterday, we had no gunshots, but we realized that 1 person was also shot in his room during the 16th. So bringing the total number to 6 persons killed, 10 persons injured, 12 houses and 1 shop set ablaze. On 18th January, the military and police conducted cordon and search in selected houses based on intelligence from the NIB. In all, 10 suspects were arrested with 2 pump-action guns, 2 single-barrel guns, and 131 cartridges were retrieved. On 20th January 2025, 7 of the suspects were remanded into prison custody by the Dambai Circuit Court. 3 of the suspects are on admission at the hospital with various ailments. One has a collarbone injury, the other one is in intensive care unit, and another one is also receiving treatment. When they recover, they will also be put before court. Just this morning, the military and the police again went to Shiari based on intelligence, and they've arrested quite a number of people, about 50 of them. We are here to screen them and prefer the appropriate charges against them, those found culpable. So as at now, security-wise, the town is calm, the surrounding villages are also calm. But we are still maintaining our presence because it is an uneasy calm. It can degenerate at any time. But the operation to Shari today, I am happy because it has sent the right signal to them that nobody can escape the full force of the security services. So that wherever you are, you think we cannot get you, we can come after you. So this morning's exercise has sent the right signal to those who are bent on fomenting trouble. And we are grateful to the National Security Coordinator and his team for bringing men to assist us in the region. Abuzafani amoti ye DCOP Osman Abdul Razak. Abuzafo yemo penhwam na yenko kaswa wonfifi mantemu. Sabra maker said no, Ebeka ya, fimpino ne dunu ba kon. Abrantie anase brantie mienu bia.
Womo chire womo adam for bakon ni din ene Ismail Abdullah wanyam finhia no du. Womo chese womo afama lama kwan so bi na malam no chese. Womo fa brofre yi womo twetwa ne tin na de na eja womo fa no enye sikaduro ya ne nam so ya asase mi kokosi ye. Na nsɛm no epiepie mu ma ɛyɛ basuku bi tena se fa sansɛm no no mo kyɛ sɛ saafo wo mo konkodam tu wo mo akoda da bampro no kyiri ben finhia bɛ ebiensa ɛne abosomi bɛ miedu bi kura no a yɛ kanka ho na sabre Accra Juvenile Court no wo mo akwa setra se de hia se de fata wo mo da egu akwamu ni nyina no sɛ abrantie ya wonyam finhia bɛ dumotwe sanse no ekɔ na sa asɛm no fira se no wudunum Zese wohwe de wanya no a afi ye 2025 obenya edunkron sanse odi bubun konta no asa na esi ekro court no nipa otra adwamu judge no Benis mansima kon e no de atudwa ya wo kyese sese no wahye se abrantie wonkoda mu mfirihia no anase afi no wonkoda mabosome dumienu e do okro no akwakoda mu na wokoso yi suku ya kan na nkefra no se nkrabo ni suku senior correctional center ibi e de no kurada no eno akura betumi agina so makura yi ne nsanodwuma vocational skills ibi betumi atenten no akyekye no ambotumi agnya asiginaye de amana brabo sanso obepie no na wo nsanodwuma ya eboa na wo bra ya court no ehye no na nka mfirinhia miensa ne abosomi mienu aye da so akohye mu wan akoda da bampro kiransa ne ya ba be court no aba bebu atan no na nko hwese nka ne court no betumi enya umobro kakra de aba no nso wantumi enya ne saa ene yeso nkomu abosomi edu mienu nti wo bra ya ye hye saa no etwere ya obu yobu nkoto dwe ne sato ne san kotre manda bodwo sre se yi manum ho koto manum ho Ismail we nipa na mpenanse mo pa kame Nicholas ekini mene no ane dia krum fikire ho na mahu de ye tinu wo sre so adana Ismail busuafo nso ehwese se de be ya so twema papa na emo bibiara nso nkowe yesa mu yosem ayete sa intisa brede koto no ese wonkodem abosome edu bienu se be ya de koso no entumi entoaso bi mu yefro no ma ne yebohwi na ya de ani akyere boko na boko ye nyina ye nim sa asomdue aboko e ho ma mpanimfo se ebire omo de niama egu akwa mu se de be na asomdue ma pa betimi akoso na Cyber Security Authority of Ghana mampani yewra John Dramani Mahama ababio wa hyese nyame no kwasem nie wono empower ehye abadwakue bi ya saa abadwakue na wono empower no set task force no wono ba be bi ede aboa na hwemu sonko bi atimi akoso edurumre bi a social ne media no so abel fonten video no so kwan amanfo bi efa so omoto enkra no ebi wo hono a ya na takrabo jem obi timi kwotena social media so keka ensem bia sebre yesi epe adena no nuabubre na wakeka ensem bia na afei akwakofo ohaw eni oyenne ede aba beto eyeboko eni warwale efo so ya wo kire se nyame anim no kwasem ne saa ne ma no yade bia enya de ebeboa endi saa task force ya watie no wono ba be ehwemu na saa ne ma na ekwakoso nyina ebia na obi nim hu nim de bi anaso obi wo hu bibia ene entempa na wode asoma na wode akwakomo mo se mehu se asemasi anaso obenten what social media so nipa asemasi ananipa anase b what social media so keka ensem bia entimi maboko ene wale entokwa no enyo na te so mo so mo si ya twetwe no wanhwemu ade afa ho se wo se efata se ya twenwaso a na ne nampanimfo animanimu na no na ma hwe atwenwaso wo se animanimu ya no wo mo ne eye bambo empanimfo na afein wonom a omoya anamusifo ede ma eye aban na afein nkrofo amaso no ya ebembembe ehodom no omo ba behia no ma ebi di aboa se de ebe na asomdua bu a yepese koso e warwale ane ne mpatamu no etimi ekoso Eljonfo na yentoso na etifido na eguso ewo etifido dumjadwumakuo no de eye ejabro ya hye mu abono ehye no anase wo mu de ehonsebro tudwa wo mu chese ejabro be eye ahasa de dwoso miensa 373 fire cases nko ya betodwa eno no na wo mu chese enyapade woro nso aya se ye hu sika no esom 68217 Ghana cedis ya chese sika yantampa wo mu de truth ne wo mu chese afimpinu ne adonu enan de eno no na wo de toto afimpinu ne adonu miensa no de no a eno de na eye hasa ne edu emienu na wo kiremu se
nya na se pani a ode krata iba ya ne setwum ase ye pani kasoma fo aduma dwumdwa na se dwumdwa dwumakuo no baba hudu officer yi no wo kire se wo hwe ya afimpinu aduonu enan no a je se edo no akosoro papa wo de tutu aduonu miensa no a je se ntumi ankosoro sa demu bia ya ade bechi bia wotumi nya case baako se ha ejeshi kubra ha ejeshi ampa the case awro be wo ha na aduasa eye enson tumi beto wo mo pronso brebia wo bedwene wo mutumi entiase na wo chese wo de toto na ubu eye bupan no ne honkonta no a wo chese ejanko a ya electric enko a ediaba be aduanan eye enkron eno ejanko a edo no na afi so ejanso nko a ya eka anase car edi aba vehicle eye fires no eye aduonu enkran say wo mo de juju nsene ne bebre commercial ones bia adwumam ede aduanan nan edo so eka ho ebi say institution eye fire don so edunson wo mo timu ese bia industrial firi dwuma no nso bia ejato ye wo munya miensa enso eno so eka ho bi kan konta no a wo mo ebu ye no eho bi so a wo mo befrosoro nipa bi wo ho a wo ze wo frosoro an koyi obi a ye ja ehye no so wo mo koyi obi no na nipa ba kon so atoa ense do no so na eyu awuwu a edimu akotene ebi enti wo mo ehye se yade aya mu eden pa na awuwu no dia anhyeda anno so gya no be na ahye beko no bia ade san nipa da no mu no na eja bru japa no ano den na koma no homre so na wo kire se afimpinu na donu eye enum yi 2025 yefrasie a ese kurado yo be donu mienu 22 days a ye shafi asie na wro ya ba beto so no bo chese cases awro be aduanan na yefrasie a ye no ahiru so aba chese woko ba bi ti say GSL Africa Limited wa eja to ho Tamale Timber Market honso eja eto ho a na eya wro sempa buruburu pa no bia no odin yu enti ese de bo chese se ne be ya bambo betumi ahiru so no empirifo ebema officers awro agusu akoku mfirinyuma awro mu ni hyehyeye ne nkyerɛkyerɛ awro na tumi abo se be ya eja no tumi ntretim na kofa uyini emfamra eye Tasman Ghana ya fra betri moda hine nana kwasi wusu echa minimia asonaba ohine kwabra boate akura de akare ye wode apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Plaxmox Mr. No, malaria dronana. Annie, say an answer. Who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. Ya no bieno says a malaria morning yina am yina negative adia ho one ma we hepa plus mixer no and what do we nsuaba sentia e was our immune system e strong de bia enti pavi e support immune system no na plus mox no so e tu malaria no gu malaria symptoms et say etipaye afiafie wonu mu ato ahomra no musa achakura 4 days na pavi and plus mox mixer wanom no e tu malaria na sekura anya sa adia ko hu doctor fra 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo and Quada when you feel do you come. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Perfect series books here. Oh, my Mikoto be mamma mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what to make in kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Mr. Ghana for GIG Perfect series. At 2 mono dear. Jai. No dear name D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books BAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English every basic 1 equasi junior high school na ban combine so a owoni nyina bi English nom and maths nom me say books be any wa perfect series any bi na GS any naka enso am approval into obata bia nkoto be maneba and na say we there school be kura betumi akotu akoton am students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a atufo nko putuoja station wa enkran danso mine first stop any omamu ba bia yetonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi Plasmox Hepa plus mixer to malaria na sekura Sweet darling.
my beautiful baby. Hepa Plus Mr. Yebusi and no mama Hodia Bar. Busumi Pini, Mentia Siemedo. Tie, Hepa Plus mixer, and your Juma Ebe ye when you perduen mono. After you cry Ebe your one more. A drew ye my general well being. A bushiapo would do him ye, a snippy beer. Eti me manom pefia ha. Hey, share. We Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. My dear drone di pa. Pavi Plus Mox. And na Hepa Plus nyina. A pin for about or more manufo. And kwada we nfie du mienu ka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG Edwin Kratoya. Order 4. Mami misa Asem bio. Da bay na ope brese. Uko yisho unipedria mu. Sede unipedria na kwa. Na huo density. Obre buo. Osa. Cholesterol anasa. Didudwe mu. O blood group. U genotype. So ye AA. AS. Ana SC. Sabre. May comfort by grace. Medical Center di ama say enhwemu bia bramien chen ma ye nhwemao ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de kofi tem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia say obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ye timi aso no by grace Medical Center e wo Kumasi Breman DVL ne nchen pe o say kwadwe area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 Bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea. Krobea nana yo Asante Asem Beba Dabi yo akakune bete onua ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi yo Yesu woha yanbisa Peter oteka Asem Beba Dabi woha wuko tie hefa piao unim doye kamen nyane hwe hama no fire no nipa na opata esi jeje bakunya wenya ogina mfimfini nipa ne ye so otwene ho na no sete ade mi aso obeto ade ne de damagimani ko minim do timi ye obeso semi life wo wi ase krampo chese be oba bia ampemi o semi krampo na afono me se oje menene ntamu no twe na obitine ba bi na se oba bi be wa amedia e na obedamagime obedi medam sam no peso ye me peso obomani baako minim do timi ye nti oyes anu a wenti man to na mhu se ko to abome be fo waso ntema damagime mi sisi ye na me ye na me so ne nsa na me gi hama nti ne wonpeso be gem nti me ye hama ne se gem na hama no ano no fa ne nan enim ni kotodwe enim on se me ye de sei gem na fa ne kotodwe mu ya ne se apagya nei ne skating sei na ne hama awotre mikura me yam hye OTEC 102.9 FM why am me plow because me plan say that say ayon say me de hye no on de ntronko a enti wahu say emema ba oyere omo ba no ho ofampena a wahu bi mahu 3 times physically 3 times asan we ya wokana no ya no me donyame ne me salame ye ne me maami a wada fom utie nkanya abutre na menyae na medwene nsam bebre ho nka me konipa ewei awo ne dem ho na me koye no ono be ma na da sore e na okwa koto dwane abra be ma no enti ukoto be ma no nsuo ne bucket ne pankase e dia si ho no e na ode ntoma sesa fom ho dwae ne dem ho dan no so da ketua bi e na be ma na amenangi ne ho adwale ne ho wo dem ho e pepa ne ho e de bounce pan o sa tena mattress no so e sire nku bibi na de me ko ho se ka me ko hwe nkra na me ko duru nkra na abonte me ko duru ya na veranda no gate no omatum anloko ena me pia na me wura ena me dem ho na me biese na be ma ne te ho no mo ene ne bounce pan naked do ye day ena me nya abotre gina ho no na minti ase minim de chese me hu de me ye me ho chese control me ho ankasa
ɛna me bisa bɛma no na ɔ start di toro sɛ ɔno ofiri kuropɔn ha ɔhu sɛ bɛma ne te hɔ ɛne ne bossa pant ne bibia ne kɛ ɔsrɛ nku ama tres no so ne nneɛma nyinaa da hɔ ɛna nsuo no bucket ne pan ne nyinaa ne ɔno toma na wa bie kata so sɛ nka nsuo ne pete na nka ngu so no ne nyinaa da hɔ na me fa ntoma ne sɛ na me hwɛ na me sa de to afide me so torch sɛ dem ho sum ka hɔ na me afide na me hwehwɛ dem ho na me hwɛ na bɛma da tam na bɛma no so sɔre ɛkin hɔ na me bisa na kwasi wala ka kyem sɛ ɔyɛ bonni ofiri hia ɔsɛ ofiri wɔnkyi ofiri wɔnkyi na de na de wo ba dem ha sisia no ɔsɛ an ɔba na ɔyɛ na danfo ɛna ɔno bɛyɛ adwuma ana ɛsɛ ɔba bɛdwale na me sɛ wo bɛdwale nti wo bɛdwale no abɔnten hɔ dwale ni hɔ ɛna dem ha nso dwale bia ne ha ɛna dem ha ɛna wo gyina managi pan num ni problem nyinaa yɛ ma onya konya ɔba wa abɔnten ɔba me bola even akropon a yɛbɛtena area baako a yɛte ɔfa ma miɛnsa me donyame ɔba mo mfa ekyire we na ɔte hɔ saa no ɔboa no ho bɛfu obi a area obi a mpɛ na asɛm tro na wotwa me ntro obi ontimi nkyerɛ me mpɛ me odi aye me girlfriend me nware biem wadi awie ebi a ɔpɛ ne fa kɔ madi wadi sika nyina awie me plot sika sase sika nyina wadi nyina awie because komba bia ni sase so we onu adwane na wafa dwane onu ade akyi na wasa ko hwegu we ondi dwane ade akyi so ondi so 102.9 FM chese onu adwane na ade akyi na wako hwe na wano foforo obeba ye ne nsem odijan ni sister se me nya oba ye wale me malam no ye ayefro no se me medi sika no ye aprema nsem papa we na otu one watete me ni ne busuafo nyina se me ni na busuafo nyina ye nye free na se me ma sole na ma san ba ho se wale me ni ne ye wale ne wale kina na asa we ya waka no busuafo no omo hwe nipa omo ndwene me na be ka asem na omo fa ebe nipa no ka wo adasa wo de wo ye de ye wo ha wo ye no sa me kire na menya omo de omo hu wo ne oto ho ha obukwa ko no edrewu papa ya wo ka na menya papa hwe me a otohu se me menye enya wo de wo ka no na busuafo no sa menya omo be kire be se ja wo ye no ye wo na wo me bro jira ma ya ayefro no first day me bra na okọ school tanoso me ne ko campus me bra ne so le ka hye me chen sister be ma wanya 40 years a won wale we problem wo so enware no de bia me ka asem we me bra no hu wa no hu de wo wo na da me de maka de me mfa ya me je na nadwo no me ka ma nyana me bo me ye ne papa na ne John de me de ma 1000 o de de na mama John me so ye John wan kasa mu John o ye de ai o ye John o ye de ai ba cho ye John obi ye John ase a kire sei o ye jimi mame me ye ne ka kire ne se wo ma me yon ko da fan mu fa ne ho dam papa pa bi so e de ma be dada mu to de ma talia so ma de a John de say you be din ah Krobea nie Rose John de say you be din ah yeah Krobea nie adan no mugruhura ayeye ne na asie nka ho dise nyuma obia ni nyuma nyuma no do nanso de odi amanipa no eno na ɔyɛ ɔhwɛ so edidigi otek nyame ma wɔn nyuma no enkoso opani a wopi adwuma no enkoso nyinkyerɛ enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no wɔn yɛ madwuma no wɔn nyina da papa ma wɔn ahoɔden ne wɔn dia ɛne no kasa no pɛi enkwa na odi ama me odi asɛm yɛ oso wodi a sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwibio but ɛyɛ sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi ebi so wɔn so na asɛm wɔ yɛ wɔn kɔ ni mukura na ɛyɛ tuo maa ase kan enwo no tutuo nso wɔn mpaaba wɔn da so buso a ɛyɛ wɔ dwuma na papa wo yɛ ne kyɛnse yɛ kan sɛ ayɛ yɛ ne na aseɛ nka ho bɔ wɔn nyinaa ho ban ebi bi ayɛ tia ehumɔborɔfoɔ enyanka papa wayɛ bi otɛki ma wɔn nyinkyerɛ na dwuma no ntumpɔn na wɔn nso mfa abotire ɔdɔ nsɛm a yɛ na wɔn tika ɛyɛ futu sɛm ayɛ no ne yɛ na yɛ adene kyerɛ sɛ wɔn mu gu yɛ anim ase nyɛ saa na wɔn teɛ wɔn nka sɛ adwuma na wɔn yɛ no ɛmira wɔn mu obi anim ase ne mu yɛ wiɔ kata yɛ na yɛ na wɔn hwɛ papa nka wɔn ho efiri saa abere dɔ nhwiri kɔpem bere a wɔde obiara bɛkɔ na wɔde ne baba bɛtena aseɛ a sɛde bɛyɛ a wɔn bɛsiesie na biribi atɔ yɛ no awurade wɔn ahoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔn ma nya kokoduro ɛmfa nya kɔpem bere a wa obefi woni amen Asem Beba Dabi
ɛna wia yi ɔdoma nkoma nyame ayeyie enka wodin ɛna wia yi ɔdoma nkoma nyame ɛnaase nkamfo ne ntontom ɛne ɛdema wodin kronkron no adɔfo ne adehye awia yi yɛbɛma yɛn ho yɛhyiehia yɛbɛma yɛn ho aha na yɛma yɛn ho akwaba diaba otek 102.9 FM sunie awiabre yi yasen hia bio na nadai yɛde Asem Beba Dabi dwumadie no na ɛba abesom dwumadie yi sɛ yɛhia asɛm kropɛ ne yɛka yɛse yɛde suadeɛ ɛbrekro na mu no yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ enti na awia yi a yɛhia nokre moma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba besuadeɛ na yɛakyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛna awia yi nkɔmɔ a yɛba bɛbɔ yi nyinaa no ɛne wukua yi ɛne yɛ wukua da bosom yɛ di kan wɔ afi mu ne da ɛtɔso aduonu mienu 22nd January 2025 ɛnsɛm a yɛde bɛ nyinaa no sɛ wokɔ Facebook ne so ana YouTube ne so na wo hwehwɛ Otek 102.9 FM wokɔ Facebook ne so ana YouTube ne so na wo hwehwɛ Otek 102.9 FM a awia adwumadie no demu live na de obeye nie wada amasa o join a ɛyɛ afo adwenkyerɛ fa hɔ ma yɛn baabi a wowo bia wa join yɛn baabi a wowo bia wotie yɛn ana wo hɛ yɛn no unya wura mu pɛ fa comment ebra comment section hɔ yɛbɛkan no kama wɔ afidikasie yi so yɛbɛbɔ din ama obi anso ate wonka sɛ na awie won so ka yɛn ho bi saa brɛ kro na amu no yɛ ahyɛ ma wunianom nya adesua ne adekyerɛ dwumadie bi ntie na wonya bi nso enhwɛ saa brɛ kro na amu no na wa like wa follow page no ɛno bɛboa da biara da yɛbɛtena se ana yɛbɛhyia sei no ɛbɛbɔ wo nkaeɛ na wahunu sɛ dwumadie no yɛatena se wo nso wobɛtumi awuram na yɛhunu deɛ kɔ ɛne deɛ ba ɛnɛ yɛbɛda Be Love Radio fo ase ukɔ Spain abuchiman ni mu a awia Be Love Radio fo no abɔ ademu abiebiem yɛ adwumadie no twago sɛ woba United Kingdom mining so mu a yɛwɔ GN Radio wɔ hɔ yɛwɔ Patmak Radio wɔ hɔ yɛwɔ Abawa Radio Amansan FM yɛwɔ Brainy Radio ɛne yɛwɔ Sahara Radio ɛna wie wɔn mu nyinaa nso abɔ ademu abiebiem yɛ adwumadie no twago ɛwɔ UK mining mu yɛwɔ Kings Radio ɛno nso ni TV o Paris France abuchiman ni mu yɛwɔ Dache Hima Radio ɛno deɛ Denmark ɛne ɛwɔ Rakus FM yɛ no nso wɔ Belgium ɛna wie yi a yɛka sɛ yɛnuanom Sky FM fo ɛwɔ Columbus Ohio United States of America abuchiman ni mu ɛna wie wɔn mu nyinaa nso abɔ ademu abiebiem dwumadie ni twagu deɛ wo bɛyɛ ɛne sɛ wo bɛ join wo bɛ follow yɛ wo bɛ like yɛ na wo de wo comment atum yɛbɛgye ne akan mede de Krobea nana Yaw Asante awiai ɔgye amanie ɛna wiai apɛsɛmakana nanie awiai Krobea jata mene mapamfo yɛtena se ɛna wiai yɛba abɛsom ɔware akyia me awiai akɔ aba ya agya akra umpom te say nyankopon adom ho ye pa na nso so adom kro na ye da nyankopon ase men so me ho den da nyankopon na wiai ya san hia bio na ye ba besom sa pepepepe sebe ye dwumadi a ye die da biara da ye ka de kira dofo se ye de sua de ya san de a kire ye ho so ade very good enti na wiai a ye hia yi de tie bia ye besua de na ya kire ye ho nso ade very good Aya kwa me ho te say nana adom ahweye akakuma bi na yi very good kakra Awurade Nyankopɔn so de besoso sa pepepe ne tie oda sore na se owo nkwa o wate ene kokonfa no chekohwe na ano na me hwe analysis bi a obi ye o se oxygen ye de besi uso do hwiri bia wo de ye je enti damu ni mu nyina no se 24 hours na abeda so a e wo de ebeje wo na se ebeje 10 cedi kura na 24 hours a eno nso ya asem wuyi no to nkyane a se obeda so na awotwe a e wo de ebeje wo se obeda so bosome a eno nso wo de ebeje wo enti kire se wunya da sore na wuhunu se obi kasa a wote wo hwe ade a wuhunu wo nso kasa a obi te
machi se wunya nye dedet obi ne brofo o se ne de ma ye dedet wunya nye dedet da wunya nkopone ase kire se waboa wo awie ye hia ena wie arofo ye ba besom na somo a ye ba besom asem krope ena enya mienu ba kope ena mpesa me ka kire tiefo na aboa kankane oya aboa bi a ukokwaye ni mu a ene ono nso tikwaye ni mu bi oh nani je why not kankanie ni je pa nyankopon ya daroma aboai wadomo no odoma nkoma boa no ama enwuma kankane ye nyina no ekoso nti o kankane adwuma de dana kwam aboai di openu odie kire se na adwuma asini yie kankane wo mponko so opesu otukwan free kwaye emu kokwaye bi mu a ene wo huri tena ne ponko so kankane a wasa tena ne ponko so ene de ne ko muntie o na kankane ne nam na dwuma ye mu a ene okohia akusie ba ohia akusie ba no otumi hu se kusie ba yi ho kire no kire se de ne ho kire no no wuhia no wo nanimu a wuhu wafon wayemre ekom dino watene ponko so na eko ena kusie badan kwanchen ti oduru ho ena oye se hwana da hoi osempa chewo eye kusie ba na osesa na adan edie na esi awiawia we kusie mpia wia na nka mpesa wo maame kura mpie wo papa mpie na we die ne ba ena wabeda saa kwantempo we ho wo akukoduro wunsuro obofo betwamu a wunsuro onipa da sani betwamu a wunsuro se da de fidie bi bayiw ana nipa nsa a wode aye fidie betumi ayiw wunsuro kusie ba bie na no asemu a woka ye ne se kankane yi wadama da me da hai me maame awu da me da hai me papa awu me yankonam baabi a metie baabi a meda enkakrakra na nka me nso me hwese metumi abo me bra onipa da sani abeto ahye me bonso ema sesei wonum atua na me boto hwe ena hon ewisi akomani amama bre mayemre ene se mabeda ayo kankane tie okusie ba asebin ekonimu eye ne ya na hunim ka kire ne se kusie ba hiamwa ene yo ponko kofam na kankane fa kusie ba ene odene koy odena ko enkakra wahwe kusie ba nioma ekoso ma kusie ba nkakra ne nam kwaye ni mu wanyini kankane hunu se sane kusie ba apeke ewo ni nimdie mu no obetumi ama na hwe na dwuma ba akoso nkakra wode na dwuma ba akwa hye kusie ba nsa kusie ba nso hunu se senkenya kankane a nkami wuyi muntie o eya kaide bi eya kaide obi aya mawo na se wo ye bibi di amanipa no a firi wo mu na firi wo yem na fa yem asa nipa kro okusie ba sese wanyini wakaide aboa kankane yema ne nkwada abrem dano a na oda kwane ho no senka wansia kankane ne ponko a otena ne so beduru a enka wia kata baby ene hye no nkensu brani bi ene togu ni suku no nka mframa jampantrudu bi ene bo no pe baabi de ne kohweye nti wo yi ne yam ene wo ye kankane adwuma ene ye gese kankane anka gese kankane anka enti kankane zo hunu se kusie ba wa besomme baabi aduro no mia mbeboa wo ti okope sika okọ de mu odu ene ode ma kusie ba se je megya kwan sese wanyini sese wodwene a esi mama wahunu minwuma no ani so enti firi kwaye emu bidia ya territory sinso ya territory efiri di kono ubetumi akobie minwuma yi bi kire se wahunu so tikusie ba nso hu saa no wa men baabi akankane de wo
ɛna okobie wɔ no nso deɛ wɔ kwaye kiw mu wa free A B C D watra E F G H ni nyinaa o ɔso wɔmpɛ sɛ wɔbɛbɛ ne kankane deɛ kankane ayɛ ama ne nti wɔmpɛ sɛ wɔbɛgye kankane kɔsɔmɛs enti wɔkɔ kwaye kiw mu ɛna wakɔbie n'adwuma adwuma ne kɔsɔ ɛwɔ hɔ ano akɔsra kankane na akwantuo bi bae ɛma ne free kiw kora kɔzet ti oba beduru ya no obete sɛ yɛse kankane awu adan ɔkɔkyɛɛ hɔ ɛna ɔno nso fa apɔnkɔ wɔkɔ baabi a kankane wa kankane fie efie hɔ na agigya sei na kankane ma wei yɛhwehwɛ kankane ma yɛ wadan yɛsi gya bio ɛna bɛtɔ kwaye yi mu enipa da sani bɛpɛ kankane na busua akyeare wanya ɛna ɔdi gya to kwaye ni mu di kankane ase ne manyina abɔ asesa ya wɔn mo nam munti asɛm a meka bi ne o okay enti kusia hu kankane akyi ne ma abɔ asesa kankane awu ne yira wu ne ma miensa yehunu baabi enkwada yi nam na ɔsan fa ne pɔnkɔ san kɔ n'akyi no ɔne namu wɔ ne kill forest ni mu ɛkɔ n'akyi hɔ a ɛna okuhu aboa kankane baba ai kankane baako ohu kankane baako enu obusan sɛ krache wo yɛ kankane ɔse ane mekura na minim papa bi a ɔno nso no ɔwɔ forest emu o ɔse saa unim no ɔse an na wo yɛ dɛ wa ha aha deɛ mempasua so me na mhwa nyina ɔse ɔpanyini yɛ ho akyere yɛn kwa eja no kwa ya betom eja na betɔ kwa yenum baabi a yɛte no ame ho nyina ahye sese yeni be baabi a konka gusie de nka uterity mu de nka bank enye ye ɔhwɛ ne akwada yi kasa na ɔse wonim kankane asomasi ɔse na ɔyɛ me papa afi kusie gina hɔ ɔbɔ n'ani a na wosu ɔse wo papa ne kankane asomasi ɔse an ɔse na wonua no mu aka wei ɔse baako awu aka baako na ɔno nso adan yɛ afoɔ nti ɔhyɛ bɔn mu mapɛ bɔn bi wu nam na hyɛ ɔsɛ miɛnkɔ na kɔkyerɛ bi na ɔkɔɛ kɔkyerɛ no na ɔm kɔ yi kankane na ɔhyɛ bɔn mu no de ne ka ho na kusie di ɔm nyinaa bɛɛ fie afei mu ntie baabi a yɛduru no kusie hwɛ nkwadaa yi mienu din baako ada ne yɛ afoɔ baako deɛ ne ho sisi ne ho so yɛ a wɔne na mu pɛ territory ɛmoa nso ne territory deɛ ɔmo mfɛ ne agorɔ good ɛna ɔsɛ mu ntie sankanya mo papa me nka mawu sankanya mo papa me ebia enka me kɔ bɔfuo bi kwansɛn mu ka me kɔ nipa dasani bi kwansɛn mu ene me ye de me yi enam mo papa nti de mo papa de ye me nti no me ma mo asenhye mo nso mo betintim kusie de ne ba ne kwa ayaresabia sesei kanka ne ba no wanya na hotɔ watumi asɔre ya nante wanya ya afo bio ne nua ba akɔ ɔka ho no kusie aboa wabi adwuma de ama wɔ mo ema sesei kanka ne ma no ɔmo yɛ adwuma muntie na wei na kusie yire ebusa ne sɛ na okus ɛdeɛ na aba kanka ne no so ɔba miawa no na tie de meka no hwɛ ewiase agyapadeɛ inheritance sɛ wobi awu no abenya ne bibi na wafa na wo hwɛ so enye sika nko a o muntie de America ne yo agyapadeɛ enye sika nko a agyapadeɛ enye cars ya nipa ni gya ye nko a o enye fia kakraka nipa ni gya ye nko a o nemom adeɛ baako a edimu ntintima ɛyɛ nipa n'akyi din bɛn ɛna ogya to hɔ ya wɔde kɔ ɛyɛ dimpa ana dinhunu ɛna ogya to hɔ a ɔde kɔ kankanem papa ɛgya dimpa create impact bi ɛwɔ okusi abrabom okusi agina so ɛnɛ wafa kankanema enti ɛnɛ wa wutie me de mpɛsɛ mbusa wo ne sɛ reputation bɛn na wogya wɔ asase so ɛyɛ good one ana bad one me kwa danse boase me kwa pa aduane adi e wo restaurant me papa wui na me wo mfie miensa
me papa di mi gya me wofa kwabna kwa aten enkyɛn na masie no kwabna Nyankopɔn fa kra nsie makwatena restaurant ya me pe fufuo aponkyenam kakra na medie me de me ka ketewa yi na papa bi abɛpake Land Cruiser obehu mi a wɔhwɛ manim na mete me wankɔ na kakra na me num minsuo kakra ahohoro me yam ansa na mapa meduane bi ede no oba me nkyɛn obebusa me sɛ opanyini mesrɛ wo edia mesrɛ busa wo wunim Captain Frank Asante na mso oyɛ me wofa yɛ me papa na papa na sɔre atwa pruse ade akyerɛ nyame o me ne Frank Asante o yɛ fra me Krobea na Yaw Asante yɛ busua ne yɛ Asante abusua me wofa no wafrim obayie ni bi nanso wabehu me as ofaase eba wasɔre agine twa me pruse na mse ade o se owura o de ka bai me se a me ka enisi o so lucky esine de enche wo no wotwi Land Cruiser me de ani eniza central ketwa salu sam de ani salu ho salu ni bia salu otwi Land Cruiser o se ene baabi a yetie de wo benom de wo bedie bia wo bekoda bai me se mekwachina ansa na wo bekokora no de wo bedie bia no matua ho ka to baabi a wo beda kosi se wo befiri buase ha akokuma se akina eye meka nam so panyin na den o se o wofa o twa sapa e wo dimu eto ho maamo enkoso animonim enti ene I want to tell you say wo ye agya wo ye na wo tie mi a twa sapa enya ahunya die nko a o say ye kai efie na mom wo sa wo twa edimu ekina bi ebebo kwan a eni ho ato baabi enie e de ama wo ba Krobea semni anu ato oba de achi ame akra Monica sa piao ye na nyame ase na ye nchia wona otie ye nyina titru medofo ba kon amufa ajekum wo US say kura ye bronu ya na Krobea mpe boy Virginia Virginia ai na on fa dwumadi ni agrokra o yada yen good me so me yada no akra wasemu a wokan baabi a me so me de ka ho eye kankane nso so se wabasemu a wokan ye no kankane kusia ya ade na kankane so ya ade de ntira me ka kankane de ne se bra ofa kusie na ode adwuma hye kusie nsa no bra kusie ye adwuma no eso kankane ani ema wono so ko bie adwuma foforo de ma no ana o ma no sika se onfa nko no onfa enko bie adwuma o ma ne dwetri akora ye musa ye ho se enipa dodo sen ene betumi aye se ne a your friend say kankane ye se ofa wadwuma de obefa wo ene o ho kire wo no ofa wadwuma de enye den ene etasi na emom so wahunu se waye adwuma na ebeso nani na wono be bie adwuma de ama wo se fa na fa ba obra ebra obehu se wo kura no wanya ka for ba wan bi damu no obeka se wawie ni sika obete se watokota prot kura no obeka se wawie ni sika enti obepam wo se ya sa na nipa bebree nipa bebree empese omo ewionko ana de o hye na se enzo bepeja na emo mebree bia ka fom hwa enko be makusi akwa saa na ada wo beka se wo kɔ no wa kyerɛ wase a kyerɛ wo se wo kai se nya me ɛna me be fa wo nkwa nkyɛn ɔde abɔ se enka wawu ndi se ne de wo se ene ma hwɛ wa ma ho ayɛ den wo se afifi enti wo kɔ a wo de kɔ enka saa na nka bia enka obɛyɛ efi se ene se otwu obi ka na obɛte se watɔka wawia no se oye obi adwuma na obehu se watɔka ana wafefe watɔprɔto bi ana waye agapade bi wawia no asa adwuma omo bi adwuma na omo obi hye omo ase no omo adwen nyina ne se wo de wo ye yi anye yi ma won de na ne wura fi ba bi ofire se wono so ebia wo hye obi ase pen minim obi a
oya master o kire na kwada adwuma enne na kwada na behu na adwuma ache ne master no nwanwa adenti na mpanimfu a yedi animu ye boa obi anase ye fa obi a ye mpese wono so bekosoro se da bia obehoro ka ama wontia se da bia obepampa boa ho ama wontia enti wo mpese wono de obekosoro nyankopon kro no a wo hira wo no saa na obetima hira akwada na okofa na wonfikire no enti so wono so ekosoro a emane nya wo ya boa no na wonkosoro on se kusie ebo ye friend say akrante ye friend akankani din e bona baso e kadi mpa mane nya wo de say da hwe be gina ba bia ka say enipa asomasi nya wono a nanka menye obia ma eno nya wo de chen say wo di adwenbone ebetoa onipa no edi bibi ato ne so apam ne ya mera se oba de achia me eno no ene Michael Jemfi wa joining in live or say Asem Beba Dabi is burning like fire. Nana ya Krobea Asante ene wie Nyankopon hyira wo. Ama papa bi mehu se me dofo pa onso wa join. O se akra Krobea no abedwafo me mamu a hebru mo adama mo nsem a ya na mudi mu dwumadie na nim ne de emu adu ehia ma deep thinking. Yeah, that's it. Odrowa Blacks and was good afternoon Nana ya Krobea Asante. Ene mi wonyina hini ton na me hwebwa ene Francis Pra and was brother I love your program very very much nyasam getwa o udwumadie no mani gye ho na sane ya awoyo ne kura no o mama komato aja fresh ye aja na ho te say o say hi Nana Krobea ene wie wada bebru nana ma join no Francis Pra say akra Krobea me wo Maryland e wo United States of America and now we are me follow and now we are me show pa Nana ya be we are innocent soul and was say good afternoon Nana Krobea and now no abedwa fo nyina ya chiachi amobom abaso Mary Cruz DH nsunie was say God bless you Nana Krobea and now wasem we ya wakan odwumtuni bi de bo nyom o say ewiase se obi ye bima wa eya kai memfa boni ntua nipa ka o enkanka ne de waye bi ama o emfa boni ntua ne kanta saa de we ni petitire bia wo dwene kwa akiri na sebe oba na awowo emfa boni ntua ni paka enkanka ene de waye bia mawo yeah mateme da se ojampa ye ojam mete won ka che o say hello Nana Krobea na mo hote say ye it's been long time o ene de ma join mo mate ojampa Nyankopon so insha pa na awie se won so adjoin ne ye o se meden majai Asem Beba Dabi Krobea meden majai utie wasem a wo kan wa bedwafo emu edu Nyankopon tonko so anyam kese wate na ontutu mu anamo enso emfa ensie matie bru medase medehye ene kwabnadu mehu se won so adjoin ni show no live Nyankopon insha anane kunzu ko adwo kromfo no o se akura mehwemo otaka fememu da hoyopo Nana Krobea monsemu aya na muka ne mu edu emebusam owonyina hini osi akra Krobea nyina hini nkwantafo meneme maame Teresa ye nyina aya wa ha ye tio ani o maame de Teresa dia maame nko Teresa mensa so o maame de Teresa dia maame nko Teresa mensa so adofo enaka kranie ababa wabi eba yanim ewufia ha ababa wano ni din de Teresa mensa na Teresa mensa na semu ode ba yanim ene se woni be ma wo baako be mai abusua sore se dabi abusua no panyini bi abamuda entisi eja mo nkwadai ma mo san kwa abusua ni mu a nza tetefo ne de ye je sa de ni di eye no kre nso ewo ho ti so ya akwada ni etufo wo sa de ne ho a eye atie na twon ho emfa ho ni odo bia watom eni odo ne de etumi kyekere mo eye no kre I love you nyina nso no obehwe na tenani so once hwe na te taba kope enti ukomu enye ye oso okay sena woma wo ba ku ni nyina no woma antefo woma san hyehye ho na boy na kɔ ne ho akɔka kyerɛ no
enti hyehyɛ ya hyehyɛ hoi sɛ wonyem abɛdo so sɛ abusua no sɛ ɔmo mpene nti menyem a meyi agu ɔse saa ti ɛba saa sɛneɛ naano bɔ bi bɛtena ha kaayɛ no ɔse ɔne ne hyia sɛ yi a ɔde ne nyinaa gum kama na kyɛ sɛ ɔmo nyinaa ho atɔ mo saa nsuo no ɛma apɛ paa wɔmo mfa ni agorɔ ɛyɛ nsu krogye ɔmo mfa ni agorɔ ɛma ma ho yɛ fɛ ɛma pimpɔ so ha wɔmo sei wɔmo aduro kɛseɛ paa no ti ɔno pimpɔ so ha no ti ogya bɔ yi ma bɔ yi relax ne ho egya gum kama na kyɛ sɛ ni gye aba ɔmo nyinaa ho atɔ wɔmo na meka ne sɛ yi a meka ne sɛ wɔne wo baako sɛ abusua na mpene no na bɔ yi akɔ ware ɔbaa foforo ɛna wasan ba akyire ɛne awura yi asan ba bɛhyehyɛ hɔ ɔmo a yɛtu ɔmo fo baako a ɔmo nso ntie ɛyɛ ɔbaa a watɔ odom ɔbaa a watɔ odom yɛntu ne fo ɔbɛka sɛ wo koraa sɛ woyɛ panyin wo deɛ duru yɛ woyɛ tuwofo anka wo baa bitumi fo enti ɔno nso atɔ odom bɛrima yi ane wawo baako yama na anware wo wakɔ ware ɔbaa foforɔ wɔde wo wasi no parking ahan dan sɛ wo ne akwadaa ne ntiram wɔbɛhwɛ ne ba bɛrima na sɛ atwa ne ho aba wabɛkorɔkorɔ wagyem ɛna pɛw ɔsan nyem no esi aga ne nyem Teresa tete san nyem afei wanyem ne wie ya Teresa mensa san nyem wanyem ne wie ya wɔse wɔnkɔyingu na wɔse daabi adeɛ no sɛ enya tu kɔtre meyigu enye ye misuro wɔse ɛne ɛwa anyi angudi a gyina nkyɛn na adeɛ tamutwuku na mindwimra tikra chi dwidwi ya kodwi kɔsantoa nsuo nyinaa de bɛm de bɛbo baba yai sɛ wɔnim kura na so ɔkɔ ne maame hɔ so ɔkɔ akɔka nyinsɛ ne ho asɛm de akyerɛ ne maame a ɛne nkɔbɛbu ne dua tazen asɛm yi baa yɛnim yɛfrɛ krakye no maa ne bɛkaa ne nsɛmfo kyerɛɛ yɛn ɔbɛkaa ne nkwasi asɛm ɛde kyerɛɛ yɛn okay asɛm ne baa radio so asɛm ne tomu a na ne maame tee yɛ no ɔsi yɛ asɛm kɛseɛ na mebɛyi kɔfa abayi tiɛ ne yɛte saa adeɛ a mɛba ɔba adeɛ ne maame baa yɛ no Kofi Frimpong maame de asɛm na maame ne bɛka kyerɛ mo yo akra Kofi Frimpong maame ɛbaeɛ ɛbɛsɔ asɛm no sɛ ɔma yɛdi bem na deɛ ɛkɔ so nyinaa wɔn nim ho hwee wɔn nim sɛ wɔn atete awura no ne Kofi ntɛm nti deɛ asie no wɔn teɛ na anyɛ wɔn dɛ na deɛ ne ha ne kakra ne sɛ Teresa amafie a mɛbɔ na amaneɛ na maame nso nim sɛ Teresa bɛfie hɔ bɛbɔ amaneɛ a edua taazin da hɔ twɛn no nti na Teresa nso turo bi kɔ yɛ di ka ama ne bɛɛ nan sɛ wokɔ kanso a 1,000 da hɔ no mu a ɛtwɛn wɔ ti maame ne te aseɛ ɛna de ɔka ya ne sɛ odwa to a ɛma edi bɛm panin tena fie ma asefo amfo ne saa ni nti no ɔbɛso case no mu na wakɔhwɛ na dua no wakɔdane na ɛde ahotɔ aba firi sɛ ɔbaa ne yɛ ne ba nka ɔntena hɔ sɛ obi mmɔ ne dua nku no nti ne ba no adi nsɛnhunu nti wɔde dwa atoa ɛba ma yɛso mu sɛ yɛnyɛ botaeɛ paa ne asomdwie nti sɛ maame aba ne sɛ ɔno nso deɛ ɛnam asomdwie kwan so sɛ di a de nti ne yɛbɛyere mu ase kyinkyini a yɛnyɛ mu mfama no nti yɛgye mu ma ɛyɛ asew no sɛ ɔnkɔ na ɔnkɔ dane dua no na ɔnkɔ yɛ ho adwuma owie a deɛ ɛbɛsi biara na ɔmo mfa ɛmɛto yɛnim sɛ yɛne yɛkama no kɔsiyɛ mɛda ase asew akɔ aba bio oba yɛne yɛtiefoɔ anim ɛbɛyii Teresa Mensa ɛne woba Kofi Frimpong ntɛm asɛm na asɛm aduabɔ wɔ mu nso no ya yɛdwɛdwɛ ho yɛnka ne kɛse nwura asɛm ne mu ti yɛma wo kwan dane asɛm no ɛde maa wo wakɔ waba wokɔɔyɛ medamase mepaakyɛ mekɔɔyɛ na mekɔɔyɛ no na yɛduabɔ ampa nti mene maame nyinaa ne maame ɛna mene Kofi Frimpong ne nua pɛne ka ho ne yɛkɔɔyɛ nti yɛkɔɔyɛ gya yɛdane dua no pɛnfoɔ ne dane ɛma na sika koraa wokaa so ɔde kɔɔ hospital no a wantua no ɛno ɛbɛsii mu
sɛ yɛntua sɛ sika no yɛdane a ɛnyɛ yie nti nyame adom yɛtua sika no nyinaa nti yɛtua yɛyɛ wotwa yɛa ne ɛfaeɛ nti biribiaa ne hɔ bio sɛ de dua no afiri hɔ nyame adom afiri hɔ ɛsɛ ahyɛseɛ de deɛ kofi ka kyerɛ yɛ sɛ waamɔdua no mukɔduru yɛ ne nte saa dua no deɛ sɛ no deɛ no na wɔnim sɛde wɔsi ka no wɔse wanka ne sɛ anto nya ma kɔmfoɔ no anim no wanka anto nya ma no wɔse anto a nsu agu toɔm ɛna yɛnkɔ no papa no sɛ ɛno koraa weyɛ tuam nsuo duabɔ ɛno koraa wabɔ nti sɛ yɛdane na obiaa ho tɔ no nyankopɔn adom yɛyɛ bibiaa ma bibiaa yɛwie bibiaa yɛn nso yɛda ase sɛ bepanyini wɔ fie a ɛyɛ sɛ yɛyɛ a ɛno atwa yi deɛ aka ɛyɛ ɔba no ɛne awuraa no nso ntam nyinsɛn ɛnde ɛda hɔ ɛdeɛ na maame no nso wasusuo yɛmpɛ sɛ ho asɛm bɛsan ba yɛnim bio ka ne nyinaa ka ho sɛ wɔne ne ntam anyɛ kama ɛnyɛ yie ɛno kora nkadua no kɛda na nka ɛnyɛ yie nti wɔn ka ne nyinaa sɛ wɔne ɔbaa no ɛntena asomdwie mu sɛ wɔnyɛ akɔfa aba yɛbɛsi anyɛ asia wie nti obiara nyina koma mu bɛ ɔbaa no mmoa adwuma na wɔmfa mmoa bɛrima no na bɛrima no nso mmoa na wɔmfa mmoa ɔbaa no na wɔn ntam ɛnyɛ kama nti wɔn kan ne nyinaa ɛba sɛ yɛ asɛ ne ɛnɛ kwan mu abie fo ngugusoɔ test yei wei deɛ kwan mu abie yɛse montena asomdwie mu brawanim na menkasa ho montena asomdwie mu na yɛadwuma nso fa boa na bɛrima ne nso nyɛ adwuma ɛmfa mo saa na ɛteɛ ɛsɛ mpena twen woyɛ ɔba a mɛnka sɛ wosoa wo ho de akosi bɛrima so awareɛ mu woyɛ ɔba a mɛnyɛ wadwene sɛ wosoa wo ho de akosi bɛrima so ɛnsa kɔ na ɛnsa aba ne sɛ yie wo nso nyam sɛ wei deɛ kwan mu abie fo gugu so wobɛgugu so nkakrakra sɛ hwini bɛka sɛ melaka meboa test sɛ kofi de kɔto na busua nim sɛ wei deɛ wɔserɛ wɔn ma kwan na wɔn ware wɔn ntɔ so yere mmienu a sɛ bɛfa onyɛ sɛ kɛn wei yɛ abɛdi anim wobɛdi akyiri nka wonyɛ aha menka ne saa wei yɛ bɛdi anim wobɛdi akyiri nka wonyɛ yi sɛ nka wobɛyɛ yi silence me ti nka wobɛte aseɛ na sɛ abusua ka sɛ still wodeɛ ma wo mmienu kora still montamontete a ɛno nso wobɛyɛ dɛ abra wanim na yima no na me de mintie o ɛno nso nka bɛɛ dɛ o bɔ mpa yɛ sɛ masa ama utwam wɔ Yesu din mu test utwam wɔ Yesu din mu ana sɛ busua ka sɛ obra wanim yɛ di nkɔmmɔ mɛnfa fɛreɛ mɛnsere sɛ busua ka sɛ wo de ɔde na wo mienu deɛ ɛnso se tere tena ba bi na boy ne nso tena ba bi a obɛɛ test obɛte wo ho ase ai mi wedi etu kofifo ye baby age dia obɛware na ka ho obɛware na ka ho test okay mami musa say obɛyɛ second wife oba ya oti asɛm asese dia ya na mi fili o ha no so obɛyɛ second wife na ojiri sɛ okra no so bɛpene sɛ yɛ second wife deɛ second time first the oba second ya wabɛyɛ first ojiri sɛ ɔno nso bɛpene sɛ bɛyɛ second deɛ sɛ wote aseɛ ma no bɛyɛ first ɔno bɛte aseɛ ama bɛyɛ second ɛbɛfa wobɔ mpaeɛ nyankopɔn hu yɛ nyinaa mmɔbɔ ate okay sɛsi yɛ aba ne sei no deɛ na wo nso bɛka
can be na mentio so na ade wasem bai waseba besre yi ye de ma no wakọ sese duabo adane emu nsem nyina yaka ame ahusa asumduaba de na awoka kana mentio nana mpacho de mo kan se nyame nhyilamo samanfa amahanoma enka minim ne ebetome etinyame nhyilam se me de ba esumuso mi mu na maboa me ama bibia wie nkunimdi ne de asedane ayeye na duma aha odi my asedane nko ayeye ndi emfa manyame fa asedane nko ama ye ne emfa ayeye ni manyame me de asedama mu good yate yadase oh maami mu bi sei ni ehwehwe o enka awie maami bi sei e de ehwehwe yifo no enye askwada dem maami ai okay odi mama mu 1 minute abejafo wo fa wine na eja nso me fa wine one wine na yenko yo akra ye na maami yase na akra ye na Samaria ayemoyekuo afo ase unim se omo ne kotue ska no ewo hospital ho no osahene CD ka manko apamapamfu agazenu ye ne ye nua pani ye papa omo ne kotue yi ni wo hospital ono kra nim se ye wo mo a papa no on ne betue yi onim enam sa papa yi so onim yesi dan ache akwada bi a moma menka sa asem we kakra na memfa mo papa CD ka baso bia men sentro ni ba kusese wo ya assemblyman honorable ewadujama eno de report by sa abra ni ewu fida de metro akwada no ne maami ni ho ne papa ni ho one ne nana enete etiefo munti aro ehusem yo ye friend mam sewa na akwada yi edan yo ne nana nso ne nana man ma bi munsu tim no edan ne atakwa ame ye de bamburu ene ye de aboso enua na wuwu entisensu oto de mfreme fa no madwane no makọ bata obi mantwe atese sebe mesra meka wo tese nwe ti omkọ bata osa na sensu tote na mfrema no brass ya ansa no ma ba beda na we de da no nsu oto mfreme fa wo mu dwane akọ bata obi mantwe ano no mu ru afi akoda no no ada sa da ne nso ena nyame amfa kwam se zatam na se bonsam ne wo duty o se Judas Iscariot nso na ne wo duty o ena dani bugu akoda ne so dani bugu akoda ne so no wo hyase na ensu atate na maame ne bobo register akosio manu was present nana amakwadu was present maame akua free ye was present mam se wa budi yesikai akora no dana buagu no so no obi tietia no okotia baabi na akora no ye kwit se de okra ene hye ho no no mu sei nipa omui na fast omuyi na che se ni tri ho apapai no sa asem we na se me da bia me kasa radio mu asem we ma me re hoi ma achievements ama ye nyina sa asem bia akora abro sa asem we so kora no a asem we ye me biggest achievement asem bia so ba eburu sa asem we so say ya boa obi aburu so say tie mam say wa case no still remains my biggest achievement in radio ne fa akwada yi asem no ba ye no papa CD ke de be so ye mu akwada na yare hwem ma akwada ne hoto no o se yensi dan emfama akwada ne ne nananom yesi piemienu toilet and bath kitchen eka ho imesi dan ya ma obi a mi aminsi dan so who said yet sa ni wiasete radio ye wa ho social program ye eyatu ho achadwuma ti so nya nipa onom ye eta wachi a ya na eboa wonso ti sa papa yi pe de obade abeyi atumi kire se onna asam na abihia papa CDK misre osuru nhyira osuru nyankopon so o ma nkwa husan obo 1 minute akra me dasia we amaken wane me beku dabi enso maka mi akra me defend o ka kire say we me ya o lawyer me defend o entimen suro odo me ku fere enso akra du ba bi a wo ye no masie na enso me defend o du ba bi a me yenka bi na enya afoforo nso so no wo mo so enya wo mo fe na wo mo nye bi ma pension so still was one pension obeye me papa ye ma pension so akra me ma no waba
akra de meka de din kan no me de abasobo ema maame udin no maame udin no anti age aha ma age waya de pa Nyankopon nhyirawo wo ye panimpa wontena fie ma asefo amfo Nyankopon wo nhyirawo waya de enano aka ensua saa enkwala ne de omo de ya na nye ye Asem panimfo no de no enkwala de enim se omu susa omu nim hwe ba ko bi ene na mframa mu o ba bodua ne yakaka ya wo so o ma ba bi ampa bi ama papa ne na yaka saa o enti maami wabagide sei asem bia na asem ko eduanya ba akofo ne nya no krachi wonya ama pe enka omuom go besa akwa wi awure ya ma edua na nya wono amu enti tru ba bi asem ba sebe enkwada no echia na wo mo ye ne ma enya na yaka ne yatenetene wo mo ama na basa dia maami aye no krachi ne nso wontie na wontie afutuo efiri se afutuo we eye efiri se wo panimpa na otufo na se wo so untie a ebeduru ba bi no ebia na wante sanya afidie su na maami tiye ena awura yi ba yenso ye fa akire ena yenso ye kwada na ye ne gu ne so a enka ye ne senko awie na ni betia na nka wowu ana se de na nka yesi ye be ye yi ama yi a wo ye aye yi se be ya enka wonya yi nye no ekoye ya enka hwa ne kebeye enka wo na nka ho akire wo enka ba this time ka yi enka o sabe kwa ye yi agi ama na yi ama na ye yi ama aka sabri nka oti baby ye yi di kenki ebepa nanim aha odi yi ye yi ebepa nanim ahono efri se maami anti ama nka de wo se ye bia no enka ebeye enti wo ya ade na panifo ka tie na yenya asempa nso enka se wonya asempa ka kire awura ya enkenye no emma se bo ba do no ma ho kwan se wone ne na ene wone ne na wa ya ade o because Nyankopon sha ade e ya ade se ba bia wode sa ade ni ko si aye no wan fa ntua no o wo hia obi a obetimi ayire na fe na no obetimi aka na so ba ho no enya ade emre enti wo ba be ma no ho kwan na wo ba sa ade na ma wo kwan no eye buo ni ani die kese no de ama wo enti wo so de sa buo ni ani die no ama no by Kofi Fani say awura wajimi because obi ame ne oti wo me ne wa wo abusuan se ye mpene so makofo oba afoforo ne na wo ma ye ne ho ade wo kura na anye no na masa ba wasa ba wo ho amama ne wada wonye dimfo enti de wo say me ya ne say misisi wo enti nkanjire obi a wo ka ma ba odia wanko yi nyinse na enwu a ma ba odia wakwada hospital o yare ye meyiwa wo se ko ka kire doctor ne say omoma wadwuma enye wo ho na fateteka wo kasa asem we firi wanum ba Nyankopon wo so ade ba asem kra na ode be kan kire wo de na obeye wo nti ye ne ye keka nsem bi se bi a sebe oba bi do ye nti ye fa ne se sebe wajimi nti ye be jimi nu no ano Krobea Asante kotokose se wo kowuram wo ni kwase akokusi mu na akoyi ne nso no ma no na se ode ba fi a ode ba kire nyansani na nyansani ni hu na obeka kyense kusi nso no ye nwe ama nyansani na kire ne de wo se wo ye nti na ye ne se awura yi wawie ko wo fa ne se wajimi na so pam ohufu a woto ne be ma wo ye afi na me no ene ye me nkwa abusuan hokora ngoka ne yakoye na abusuan asem na wa fa akira be hunahu na me de ko Krobea ni na badwafo ho na makoka na ho so obe ma no wo yesa na nya dansidie se mi wu ne kora no a yenim se Kofi na abɔ medua ma mawu me ne me ba ne wu na yenim se Kofi na ekome na mabusuan nyina hu no me ngoka ne kokoa mu bia on se afede na atrapo e ba enso kra still wan se nya nsasem bia nka nti e ma mrantie na wo mutie ye no enya wa ho se adwen na dauti ne mo no eso a che obi a adwen eso a edibu obi kwase enya adwenpa la show ne be bua bo wa okay Kofi eduru so na bua bo ukọ ho unim niema esisi ye minim se nya wenku ama me no ntimi nka mu nsem because minim se ne abosom a wo mo ye kama no wo mo de trodo no atwi animtwi a ye be bu abu nkotodwe apa awura ne chew wo mo bu nkotodwe na samisi ya musa nsam se anim ne wo mutimi ye ya baby akura ne be me na pata awura yi because wabu awura yi kwase ya wasan ho akwale wo ba afoforo aye ne ho ade asa akoda da awura we ni na kwa akoda enti ya ne kwa ya beje mpata na bibi di ama awura yi ansa na bia ne be fa na afa ansa na be fa nyesa emfa da go wabu awura yi kwase ya na adwen mu de ye ne se na adwen so me ye fast obi nso ye hurry up se ho enti wo bodua na wahwe yie
If you say dia kroje ne papa fo no nte say ena adutu na aba no se wafa obai woni nada wana na nyinsa won fa me say wo wadi kan ya ja no wakofo oba foforo woni na waye ne ho ade we ni de che wo ye ne ho ade enye yie ye te ase wakoda no ne nakoda wanyem wasa afrensu aboni dua ne nke nsuo we nke nya awura we ya nke mebo ensu kro na enya no tutu abe body tutu enya awura we ya na se enya kofi a mebo nsuo no tutu se woni madwuma woni madwuma because wachia no wo bu ntanchia because wo pro obi anya ne dia kofi na wo se we dey wonya no frize kofi na asisi awura yi na bosomo te wo na awura ya kwada hospital ni wonya obi nyi no obi a wanyem no samafredua ensu asa abodua na wo san kofi ho abachi awura yi kamebo ni tutu wo mfra mam me da say Dr. Danny Ventures Macro Junction ose Krobea mi wa ha o yo mate Dr. Danny bahu Augusti onu nso wo Dubai eno ose akra ma free adwuma bra bedru fie. I'm enjoying your words monse mo aya na mo ka no ya abasem ni efutuo eja kwa me na 1 minute na mi da se yen san che atiefo bio me ma me otimi se bonkum si na me da na se pa na won se akoko batan on akroma ye kon na wa isi no wa painting in tabu numu yeah gentia wa de cover ne ma sure mami na onimo wati se mi sunum wati na o se o kai ni sunum o kai ni baby na we me de bia me wasem bia me ka me se wo wache obi a owiase na se oba e ya de papa wo tentene mo obi a hu se wo oba no na ye sa de pa no sure sanso na wo wache obi a oba e ya de boni a na wo se kotokoto o mpese obi a be hu se e oba ti ma me ne tie ne e ne ya asida na me de ma no na mo na de be ka ne se enkura mi ne o mpe bibi mfa nyom nye samba san yo third one account beba said ye kwedi zeze no engugusu obeba nana wei odo boy ni papa every one ba beti mako mako sam ne dia sam ne beba dia sam Beba Dabi yeah mako no ene dia sam ne beba no ade abuso mako so yo se emu yan so wabitim won gano nana odo kofi papa odo ni o so bitan question timi gas odo ni papa ndi kofi ko chinjini ba ya na he to de ko ofre no se me bro meka kofi ko ena nti ya won femi me boa o so sere o ni komo sa onye obi ani ni nkomo na ofre kofi later wa nti wo ye me se ya ujan ho ko eno eye ma o na ko nya metre me ba nti me ba na na won se asema ma bona ma he ne no ye he na abusefo mpe bibi oh about the mommy ko yeah sabu se fodon pe bibia nyoma omo de samba 10 odo no ohun ten o he odo no e na ma kofi bodua no o ja we wa kwa na ye ne ya we su je kofi wa kwa na ye ne ya nti se abu se fodon pe bibia nya nkola we de samba 10 ti ba se ma se mu fi he kwa se bibi wo ho na se mbe ya o mu timi nye na mu separate o mu mienu we nya kofi o wonya no se nyenye se asem na ba wonya ka wo de be hye nsa ma me ni se me boa wo no ani wo koyo mo ani se mu ja wo mo ambe ware ti me sere busuafo ne se o mo ntiti o mo ntam kura ba bia mo ko se mo ti ye bibi ama o mo mieni sa do na fi o mo ntam a ka me pepa dan dia ha odon dia ya tete antiti o she odon na chechire me sa chechire wa odon lastic love one tete na na me ka che kofi ni se obufu a aya ma ne miena no sure hwe ubufu a o hwe ya o nipa bi o pe wasem pa o be ka sem bi na fe wo ja o life amount hwe sem o be kan wa kofi aden je ne hawo kofi aden mesre o se ubufu a eya nya botere kakra so obi fu mpa obi bisa question pa ma nya no so o hwe ya na o de bem akodifo sure nti mesre mi nya ne se me de futo na me de ma no okay mesre ne pa se we die on fantin kotokum se ba bi oba na ntia duru bia no se obi sheda wofo se senkra ma ne miena no good na duabo no se wonyi free na brabom duabo free na no yes ade anye wo wiase no he obo dua isenka akora ya fa ma ha na na ko be fa chire sa sa na akora na ko dawo kebenya wa ko be fa won sa e kana minim stars ya wo dem eli ya stars be na dem no wati ada so o mane plasma na sa man de etikopo
eti sita se wo yi no o wa na o kakai eni tia mesra busuafo se bibi wo ho mbe ya o muntem beti kra nka mepepa mera se eja ene de ene wie yi onso de atum eno ya da onso ase na wabeye ni seye ene ma bedwafo ne matiefo nyina wakyere mpaninie ne mpanyindwen e de akyere ye yenso ye sre osoro na nanom nyina nso yinhyira de ataa wachi se oma omu ahoden ani mu nimde na koso afebua ewrei se ye ya ye ka sei second born eno asa anyimu yi enne hyemu yi enti se de kofi ye na ayi enti mamon so mani empa ewrei ho na mani nkode so na de sese mon so mo yode boa no bia no monyemoa no wo wie na ne be ma de aware mienu se ne ba sa nsa bi kura ne ebegu ani egu apata no aware na ka ho se nte sa nso no onware no no obegya ne kwan a wagya ne kwan amana pen ba bi afa ni nyina no monhwe hwasem se ne ma bedwafo kae no na monya wate anti age ya da ase wate wa kyere se wo ye ba tayampa yankopon hyira enye askwada dem di on the end of better day better day ya wie why case cross Teresa case it cross for today on the show omukwei kofi eya abrafie begugu so eno de hu hia oba de yo oba de o se o de o yo oba be ma na so oba de nyinsan ne ba be hyew so no na nyoma wino o so wino so we na ko wo homre eti wino na wuria akoye odi okay enti second case mon frère rapa ne so na yenhwe enawie asemu etosumienu dynamic asante osena na ya Krobea asante nie Krobea we love you very much and now we are Francis Opoku and was ya Krobea yedamo ase asemwe maturity mo show pa e was our case we mu asumduaba aya asumdu kan so yankopon hyira mo ogoro mensa and was piao yankopon hyira mo ayensu David and was Krobea and now we are yachiachia wo ne ebo waba so tafo esua fram and now we are menso me chiachia mo enso di free ha mateme de share onsu yankopon hyira pa se na we onso waba so bi na onso ochia ye and now we are ayensu David ononso ede no Mohammed Muntari and was ya Krobea mamo hai ma me chiachia mo na me mamo abaso ene monso mo na ayensu David no say eja yi stars mu prasma ya o kan de ye star ben mia minim na ne ye fie den ene nye fiada enka me ma ne kire prasma style na o ka no se tikopo de ndie minim tikopo no ena sese wo ma ye ne dogi no o ya yi enti ano na ye tikopo no plasma ne de ye wo cross now ye wo plasma ye wo cross ye wo I say cross nso ye wo skipping skipping yes ntina na wo dey group yera you were skipping yes you were cross na wo plasma and you plasma yes and never okay but enti ya be eja apronte se brown you know etiesa hinie ndisa hinie etisa hinie eda nyame ase na odumali se be fami ya ofori efinusa mbe se hukunukuru punkrompe okay minu anom se before na wie me chiachia mu nyina me ma mu nyina ha ya sese me de me se hwikasa na be difufuo wo kumase de abedi fufuo enti ama me se hwi ni nyina akora no sese kira me sheda ko esa mi fidie nyina hwi hwan wo se hwi se me free se hwi ache wo 2013 to ba me nso ma be che wo kumase oba de mo hwe na mo nya anniversary ma mi o
mo hwe na munya anniversary mame ma be che okuma na otak kura ba ha esi e ko vie sai enkono mu ana anwotwe 8 muni ha ya che wo otak wow enfie nwatwenie ye kwa nkono oh ya che ya suma santemai your radio university ya suma santemai eja bodibiem ya ofori eja ya afori papa sesei ufri sahwipuni krom ne baaye ana wote kumase ya efi sahwipuni krom na baaye wow ya afori hwana adede ba ha ne me de we me baba no maba ko efi ne abige agiman na sa papa wo na papa no ni dindie me ba maba no ma wo wa ba no ma wo de wa ba no ma na aba ha na wo de ho abiem ka ho na sa papa wo na ni dino ade eye mpupu aso ntiti mama hu ni din papa ye wo ba ne de we na sene no wo ba na sinie ese be ma wo ba na fa no ne papa nie na animu asidin on se ade no eye mpupu aso ntiti ba ya no be ma mi twifa so ekoi nti ma mi se ni din oba no ne papa yi ba na wo o ma wo enu ankon po no wo ye enu ankon na ga ne wo papa yi ba no one oba na wo no ankon o yi wa ba no ma o kwa ware ne ma me na akwara ne wo mfie sen we me ko ware ne ma me no na akwara na me se na o form 2 no ko du form 2 na se JSS2 ne JSS ne ma me JSS tema o sha no wone ne papa enya ntokwa tema o ware ne warja e ba ye no na akwara ne sha na papa fa bufu ete akwara ne koye nti wode akwara ne ko abofo no wo hu akwara ne bio nti wo hu akwara na akwara ne wo form 2 nti de ko hu akwara ko na ma ne ra na akwara ko num se ne ma me no okay enti wo ko ware ma me no na akwada ne wo JHS2 yes papa ba den so fa wo ba no no awie school ana no oda school ene ko no wa wo mienu na akwara na wo mienu dada no wa wo mienu dada hey ene wa ba no mai abadoma beku abekire wa beku nioma woni mema sai na udi nka wo mienu dada no ba ko ada be ma ba ko ye che se be ma no a okofa no no ko pa kora wo wi school no me to secondary school nti wo secondary school no obi kodi ni mane enyimye obi ko fa no ma ne nyimo sahwi kasa de to de bia aha na emane enyimye okay nti mi tunkra efika che ne ono aksa ne papa nse se na aba na ne papa nka chem se ono ntimi emfi eho emeka enwa asem if se akora beto ame no me so mampam no na matima hwe na to secondary school ani sika nimu de odi onso odi na ho odi ni nyansa ina de tamachi se ni be ma ni eni de beka bia no ono so tamachi nti ekwa ni de asem koto be ma no ne mam ni manim nti omo hyem da se da se na omo ba beka ho asem nti da na ese omo beka ho asem no na akora na kokan che na asenem se adenye ono ankasa ne papa ne me nti se me ba ho a emo obi amfimi wakoyiwa ma nti eba nsa no na mde nkra bre ne ono ankasa papa se asem se na abiga aka o nti miso mitimi kwati nti bibia se mbo amane na o se sana abiga aka dia onso ntimi firi abofo e ma meka ne ho asem ha me a me hwe no na se otimi yi mama dia onso ntimi medi anim e meka ho asem ti minya ne lap man ko be ba ntimi hwe no a wo hwe no otimi hwe no a emfa no ho nti fi ho no anso mama akoda na sim ho bi nti one ne yin se no a wo ya e wo na sim ho no ana opaja no ho no ba abofo nti efi ho no na menta emfra no se wa ya de mana aye me ya nti na se ya na ho no ka tiam se ada se afutu na wotumi no de na wopem ye pa na menim sata na madwun sha nti afide ma hu se ma yemfom so nti de ma bia fa che me afide behu yansa me ye kwasa se kwasa se bi mda nti okam se a ene de me bai bia wonno ho se ya na sabe ma no okọ vice nti afi no be ne national service nti en bisa senti wo ma me no papa no a omo ho no omunim no wo san omunim no eye enti wo ma akwada no san ba wo nchen bi wa na mama na ma bi nti abofo ho no se otun ka se o pa me chew nti me fa ne se me am ba se first na nam nti no eye afemi ensan hwe di sei agya ya afori akwada ya asemi ya o ka kire wo no esese ememe suemu ade
enkanka ne bema o kofo oba na wodada isa kwara ni wa ni ni yie o yese bema be fa oba owoba pe wo experience awakonya ye wadwen kire keke me mom de sisa de ayemachiwade ayewachiwade sa ba no mapa de onu kwa odin be ko heaven ko pa ma me kwa bosem dem okay mesan ba also no ma betie wado asema ankasa hwe ade we emema nhye ne nso abanoma nya oba bema abanoma nya oba da se boa wo fa no na akwada ni swase de ye wo okro mafofo wo ho okro maf enkuruma no fo ubenya obi obefra akwada no bra oba unim se papa yi enya wo papa no o se sa o se dabi o papa wo ho kobusa wo maame enti se nanom bi wo pressure mu wo mo mansem because maame ni die nim se akwada no no osua ena ode ne kware be ma no asemo ya make sad the saddest truth asemo ya make the hardest truth so no kra din se nipa betumi aka ni akire nipa me ma no inti ya frame ya pesama kanana no meka the saddest truth akwada ne ma ne maame pressure se ye se ma me papa ne hwan wo so akwada ye de wo ba be ware papa yi na sabi wusua enti wunnim sa papa ne yo papa na wonya wo papa na wusua enti wodie wo nyini ya obehu no wafa ne se papa enti die enti na maame afei die akwada ne ibusa wo se ne papa wei ne papa ne hwan ma enti wo ye hye se na ya Krobea ye me papa pa okro maf enkuruma no fo no obi abam akote bibi ho de akire no monsa ntie ema ana mema mo ware oba ana bema owoba ana owoma sa wo yo oba na wo de ma ana ba ena ekọ ware bema oma no eye wo oba no agapade ho na sa nkwada na iko die muntie sa nya papa na wo de na ekọ ware no nya ne ma ana ne ba meboa enti wagapade no eho ena wo ma no ekodidie bema ne beba akonhoma ubenya bi oba okoware bema ono nso wo ma kwabrane eya wonso wonsam obe didi na japade ho nanso wo ma ne de eya wonsam sa wonsam go ede mo oba wo de wo ma ekoware no a wo hwa wo de hwe nkwada no sa wonsam ngo na Stingy Men Association woka kureti woka ho bi na ye member wo hwa ye de be hwa wo ma no asemo ya american se meboa wa se meboa no fa wonso defense bra na afi mi no mi ye debate aya Peter akwaba ya jo mani gase o hote sai ya mi adumo atiefo se ye ya ka sai de Eja Peter of Eja Peter Heba ono na ewo manim hai papa no ono na eye awo ho adwuma no yes ena wiai Eja Peter ye ne wahia ewa afidie yi so ka bibi kire me ne matifo yo Krobea da wase so emo adwuma pa obo because me heja na waso ne de yes ano odin na ano wiai me chia tiefo nyina momo akwa baba oteka afidikasi so na Krobea America achia police CRDB or for Yasi police station. Okay. Was what show party or pa. Wow. To Bachiano. Okay. The Vida. Vida. Yes. When you see I the new for Yasi police station. Okay. Yeah, also watch out pa. Me da sejen so. Or Borgman. Or Borgman. Who said to Krumkra or maybe Wappy. Very good. I am with the radio. Okay. Timicha on any penny in our Mohuna. Okay. So I'm Mr. Go so more Jumading. I mean, if I'm Yaw Asante my Ghana. Yeah. Krobea and I so will be ATM in there share or Facebook and there. Now when you mistake say what you feed to take. If it gets you say when the papa Eja Peter Heba a bomb pun for the so. Sure. Na nyamia dom. Ambe fam so aboa no. Eyi ni hawo ne da dwene dan so a wo sun ho ate ho ne su abre no.
ɛfiri ne so sɛ ɛfa awoɔ anaa yaleɛ bi a ɛde koro nipadua no deɛ nyame adom nti ɛdi kan no Krobea yɛde nɔma no bɛto dwa yɛ na ɔmo hia nɔma no paa de ayɛ adeɛ nti nɔma no so mede to dwa a mesrɛ tiefoɔ no yɛ ɔmo fa no ɔmo ani mmere because obi fa nɔma no a na wɔde siesie ne fon so nɔma nso yɛfa siesie fon so ɛyɛ obi a n'ani abere a n'ani da kɔtɔ mu agya mu ɛna wɔpɛ nɔma no de ayɛ adeɛ nti wofa no ɔmo sɛ w'ani abere na wode tua anamɔ nso aba na maboa wo nti nɔma no yɛ 0543 36 99 93 0543 36 99 93 yes eja Peter me wo Feyase Petigo Johnson Feyase no so ti wo Feyase 2 baby ya fro kan say kecham no pledge before be see aso de bi wo popo no so enti wonya duru ha na say new word school no kwa na aso wonya duru ha na bosa say hefa na pledge before aso dan si a me ne Nigeria ni aso le bi na ebo ho wo Feyase ho nti o ma mo etie mi wo eputu eja esere so Feyase ebijan kwanta adeja obi a wote se Nigeria ni bi aso le wo Feyase popo no so ho de ho na eja Peter akwakora mebutu a me di me dwuma bo anyame ma nti awie yi no yale bebre anase yebeka safa yale ahodo bebre ho ba yedi kan no ya awo eno pa ne the making a ma say ma wi dem a ho na me feel no wokese very good ya kan de na say ase ye de nan na prepare no yeah body totals bi totals yes sania na obi ka say yale bo a ekontomire case yes enti no awo ne de se obi se wan de wachini abre wanante apoye atifia na afo atoye wosua bre nkomafo ense no mu ehwe yanimu babu anichie efa ya awo chese edi kura boni ni waja to ho so maami enyi edi boni to ho so se nyankopon timi ma ha na ne sala Elizabeth timi nyamfi aduokono wo ya wanyamfi aduasan num aduanan a enka echi ma wati enka echi egoso uwu ana wasai unyanwu yanka efo ento amenemu nkata wo so ne die and that's all say wo bewo cause wo be se mfie na mfie num kra nka bia ka wonte ase dia na nyame o mra de na ade e ma me papa enka echi say nyame so be ma wo so wa wo bie e wa fi 2025 yi mu na obi be wo be wo so a na ye me eja Peter na nyame de adom na dom me a ewe ye bre mu me de bo nyame ma e wo Feyase Petigo Johnson ho wo no duru a de praga fo no lo du ho wo ka se o mo family eja Peter ho wo de o mo do beba ana nyame akwan ko so oyeme am ko so enti wo mo do beba ho na de oba fa yefunu ne bremi na de ko ba bi on fa yefunu no mrew good o de ba wo de ba ja ne hokọ me so me ye de se me ye me te haba no to afuru so sa obawa me kan kire wo nwo so me kan kire wow dia kan de wo ne nyame ntem asem wow Krobea me say me office last year boga bi woni ne ma ne yere akwetena brochi more than 26 years awama pa wo enfidie ban ni edro ban ni America ho se awo ne ma nyame adom oba ya akra na woni na busu nyina mutu ka ana omo ba Feyase busu na bae me ne to edro so no busu mi nu nyame adom wabashem edam enti me plot bi e wo abo ntem on ne kwato plot no wow de mami wow so enti e ka se wo bi wo awodro pa de komasi ade asan Ghana ha de wo se Eja Peter ho a obi ani ho enti emu no yese omo atumidin yese enkura papa so cause say me nya de do ne kan na say wo be wo ameka che wo so ameka kire wo ese kwadwo ahome and say obi say suro kupa etete no na no achia na no bensuo yensa ba kwadwojo oso ade mana wo so ni nyina na nyame adom ba Eja Peter meboa wo ama ho dro wo ho sure ana yale bia na no me twamu na akora bi ka kire ne ma me say ma wo wa fa na to se atika ana me say ma me say wonu asem wonu adekora ana eni akora na za adekora ye fe se atika no sa ona akora de di ne de it was say ma me wo fa na to se atika no sa na wonu say yale enti e ma na se be ma even be ma akora no etimi so wo to ase na be so na ntini na kokom na etwon na e che se uni ahoto entini ni mu twetwe se atika na ye sa ade no
static nurse no problem ba ho nti oba nyame adom ma odro amana kɔ ɛna obi so a enam yale pa do kro no enam yale ɛno de asɛm no abɔ so ye o ɛsɛ Krobea kyɛ sɛ edi ni panya pa o edi ni panya kyɛ sɛ obi ade awo ne ma be sɛ miensa ɛyɛ enam yale no ta wanim abasa so a de yale bebre brem kra no edi mojawie ba ɛna kyɛ sɛ de ɛsɛ so bebre brem kra no enti papa ne maami mutie mi na sɛ makɔ hospital doctor confirm sɛ mu wɔ nam yale bi a fatu America bra na yesa even kwa wa wo da no kra no ɛsa so ɛte wa wɔ ana sɛ etimi di wa wodie ni nya enti bo Krobea wa da wani be ma sia o nsuo na bɛse kɔ nsuo no so yɛ kan sɛ wo kɔ wodi nsuo wo kɔ nsuo na wodi sane kɔ nsuo a end of day no anya nsuo bi a wankure beda na ankra ne kra biabam so ho enti anu nyina no sɛ woni be ma ne hia ne nsuo na bɛse kɔ obo so ana ne sisi pa no yɛ ne ya yɛ sɛ ebo kra yale nam yale ne timi ma obi nya month stroke adwene mu stroke no na wanya bi ebo so kyɛ sɛ ɛma wonya stroke anka sɛ bubugu dem ɛna nya bayifo bia ne obi a na ɛyɛ wo papa bia ne bɔhye wɔ sahwi bodi ɛna obubu agu hɔ da bi ɛyɛ enam yale ɛna kɔfa saa ne ba ba bebre na anim ɛti mesrɛw sɛ enam yale bi ha wa fabra die akwaduro bia no sɛ yɛ primary stage sɛ yɛ tertiary stage wo de fabra me yɛ firi hɔ ama wo so watena se anyina kyɛ aduro wɔ hɔ ko bia do beka sɛ aduro no bi house abrofo no yɛnya akɔ kan sɛ we South Africa na ko bia yɛ meeting ase a yɛ aduro mu hwemu ana de bido hwemu no de mu won sɛ saa Israel fo no sɛ wa nya mfie aduokono mfie wa ha ɔmo mfa abusua na mo bɛsere awale no yɛmfa yɛde hye ma wale adai a ɔmo mpɛ sɛ akora ketewa bɛ 35 40 wɔsi wokodi kona dabi enti abrofo Israel fo mpɛ saa enti ɔmo mpɛ sɛ nipa wonyine kyɛ ɛna nyame so mfrɛ obi a wonya mfie aduanan obi a wonya 50 years nyame mfrɛ no obi a bɛka sɛ God too soon hone ho ɔmo keka no brofo kɛse no nya ne korɛ nyame mfrɛ obi a 50 years o enyi nkyerɛ ehia ma nyame anka sɛ Ezekiel wodi mfie dunum aka ne mfie ho saa enti sɛ wonya mfie aduanan mfie aduonum sister na wu a ɛno nyame bia mfrɛ obi a saa mrɛ no kɔso nkasase wo so anko wonka sɛ yɛ metena so ne esiesie so na yɛnto anabɔde so enti sɛ wonkwan ho hia na pɛ sɛ watena se nyiri kyɛde a wode yɛ ho aduro ne nyina duro so nyina yɛ bibiduro ɛna bɛboa wo yɛ doctor na anase ni na wɔka kyerɛ sɛ ma nyɛ bibiduro na yɛ bibiduro abɛwu no wɔn so ne maame ɛwo no wɔ yɛ na bibiduro sɛ hwi no ana sɛ asante ɛyi hɔ no wɔ yɛ tua no ɛyɛ na duro yɛ saa no yɛ so na duro adentina wode wokosua buku ma asɛm a wo se me de woka kyerɛ obi sɛ ma nyɛ bibiduro doctor ni wo kun obeha obese wo o ma wonya wo kwa enyini nche ede me srew se wotie me wie ameno ma no ye 0543 36 99 93 0543 36 99 93 Peter me wo fe yase Petigo Johnson bia wo bia wo de ofra me se wo firi adwoso kwan so Akra road na eba wo te Johnson na Anganaga Johnson a wo de so wo ba fe yase wo benya ka wo se wo firi sunyan ba bia ni sahwi elia bia na wo ba so a wo du so fola ya sifom ewo so fola ho but asa hifa na to nsu ka wo benya fe yase ka ho adaba fe yase Petigo Johnson ho se wo firi wo fe so kwan so Techiman road no so akoma dan na eba wo de si wo makro so ame makro ho gbe na mo pa to nsu aputu eja wo de si ho enso benya bi e de aba fe yase Petigo Johnson ho ama maboa ayi wo ho firi so Krobea obo so a yɛsɛ wada obɛhwa nkrom saa obi nya ehwene anaso aso wɔ ɛdan no wadam na anasɛ efie na ɔmoti mu no ɛsan so na ha adwene ɛdimi srɛ wo sɛ wohwa nkrom bebre afatu America bra mɛboa wo ɛna obi akoko so tete ne pa wotayi mframa bebre kyɛsɛ obo to ana asɛ bibia bɛhyɛ ne to afifiri wo ba bi ama wotena ka mu na sɛ wote akonya sko na wakyia wo to fa ɛna wo de to ni nyina ɛwɔ yam ɛwɔ mogya ni mu etwa kora na ɛbɛsa so fifi etikoko ye ntwa
yɛ nom aduro no egu yɛ yam na ase ni nyina afiri yam na ho atɔ koko na kasa no ɛde yale bebrebe nipa na ma otime ma wani ekekawo wani sodwawo hu ahwɛ ade a hu no mienu ni nyina no ɛde ha bebrebe oni padua no ɛde mesra sɛ wotie mi a na sɛ koko ha pa fa bra mɛboa wo ɛyɛ afiri wo so obo so a body odor nso bo a na ne ho aten enkampani won ho Gabon won ho wetimi nkɔ nipa mu mesrew sɛ kampani wɔ ho a fato America because wa wɔ ho ne dia na sometimes no unte this obi ka kyerɛ ana wa nipa so ka kyerɛ so wa hu ni kan so a ɛno so ababa ma brɛ no eti mesrew sɛ bibi wɔ sa wɔ ho a fa bra mɛboa wo ɛno bo so a enum kankan ɛso ha ne pa wɔntimi ni asomkɔmmɔ wode wo hwene wa no ba na nipa na etwen ne hwene mesrew ebi sa wɔ so afa bra mɛboa ɛwɔ wo yam ni etirim ɛwɔ yam mɛboa ɛyɛ firi so ɛma ho atɔ ɛna obi wɔ so a kyɛ sɛ wɔhyɛ mpaboa no bɛworɔ ɛwɔ teka anim hɔ ne waduru ha so na onim sɛ mpaboa no aworɔ ne nyina ɛha ɛma no na sɛ nipa obi wɔ so a na n'akyi kasa ne yɛ ne ya n'akyi kasa ne yɛ n'akyi kasa ne tutu no kyɛ sɛ obi wɔ so a Krobea wanyim o ɛso da bia wɔte wa no wɔte ntasuo na ne bofono no ɛso no wanyim ne nyina no ebi etiba sɛ ɛyɛ ebi okibni no anaasɛ ɔsa abo no ɛna problem aba ho and saa ne nyina saa wɔkyi kasɛ no ɛnaasɛ obo a wotiti ntasuo obo fono wa fato America bra agya Peter ɔma agya nyabotre na awia yi kyerɛ yɛn baabi a wowɔ no me wɔ fɛ yase na bɔ wo nɔma no na afɛ yɛn frɛ fɛ yase Petigo Johnson okay yes fɛ yase Petigo Johnson wo do a Petigo Johnson wona wo kotia hɔ na Second Johnson wo praga fo no wo do bi sɛ me hwɛ agya Peter papa na ɔyɛ awodro ne aduro yale aka no ɔmo fa na sɛ nyame akwan akɔ store ɔno ɔmfa mra hɔ woba wo de wo yale no ha no sitie bia no mɛboa ɛyɛ firi so ana me pɛsɛ me frɛ wo a number no so yɛ 0543 me pa kyɛw atiefo agya Peter sorry yes enti fa ne number no owie ya frɛ no na wo de ha wo no ɔne ne discuss good afi bɔma me number no yɛ 0543 36 99 93 0543 36 99 93 the last one 0543 36 99 93 Krobea obo so a na fa blood ha ne pa fa blood na fa wudie ni nyina mu jama eba ne metom and sa wa ha ni bi wo so fa blood sem a fa bra meboa wo ye frɛ so ma yɛn frɛ wo na de yɛn ti ase bia yɛ no nkasa be so ne be ma sem ekɔ fam kra wontimi enyina so nkyɛ metimi enu metimi ensa sa bergo fan club no Krobea ana no omo frɛ me omo se omo twa sa ekuo ni mu enti be ma be cho sɛ woni be ma obasia be 2-3 minutes no wanya asem fa bra eja mo frɛ ema ahoɔden abam so timi gyina so atibiare na wi ase wonya sika akɔpem hene wotimi nyina ntwe mu a medase na be oba ma hoɔden na wotimi agewani Yankopɔn hyirawo atiefo me pa mo kyɛw agya Peter papa no ene da agya Peter hebala no na wiai de sese wotie bia no waka de wonte ase no obɛfrɛ na homa no ɛyɛ 0543 36 99 93 sɛ wo frɛ saa number wo ya onne papa no ɛbɛkasa ne nkyeremu bi ɛsafata wo no ɔde ama wo adɔfo ma mentwa me homra apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye wo nwanwa mo aduro ye ma general well-being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apem for abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacy na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me.
Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ade minim. Deɛ mede asie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawu 3 sister capsules. Yɛ ama nomo ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na okura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da ayem sisi mu adwuma na atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na yɛ. Sɛ nansan a na wo complain waposo. Wo sisi ɛne adeɛ yi. Ebi na me de twitwi ya. Wo tisi ye yo. Sɛ wo de Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na yɛ twi na memene. We die twi na memene. Ai twi na memene. What di bia so free say require mu. Enuom yenu enye na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodo na mu. Hye no so sɛ aduro yi nyema apemfo abatan a wɔma wo manufoɔ ne obi a onya mfinhyia dumienu. Bibia ne afrɛ 0244886437 and 0201681717. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. Dr. Time Daso. Minya udeni. Uye kikim. Abna na oyare ro fa here. Midimofo Herbal Clinic. Asani nyina. Midimofo Herbal Clinic. Dr. Time Daso. Me ko ho a wonom hwehwɛ me mu ɛyɛ me diagnosis no. Ebe ya ka diagnosis. Eno bi. Ɛna ɔhyɛ me bra yare no bɛkɔ koraa ɛnumpo ɛna hwim yare no ɛtu afi me widie mu a mebɛkɔ Central Market akɔtɔn me nneɛma yi o waasi bɛɛ ma stroke no nso ɛkɔ hwɛ ɛhɔ sei obi ntra wheelchair mu ɛmia mfa no nkɔ hɔ ɛmo nsan fa no yadeɛ mɛbio apart from stroke yare a otumi sa ne ntɛm koraa no awɔ nso ɔte tɛ sɛ ɔbaa wohia wɔ na Dr. Tam da so ɛbɛhwɛ wo a charge no koraa wɔnyi sika no agye sɛ nyinsa na ba wie ansa na wagye ne sika ɛnam sɛ ɔgye ne hodie nti ɔsan yɛ penis enlargement woyɛ bɛrima na wo bɛrima no so a woduru hɔ no ma wɔ 5 days na ahyɛseɛ pagya ne mu pagya ne mu a kɔsi sɛ wankasa saasa wɔpɛ no na afei wɔgya duro no fa malaria hepatitis B nyinaa wɔsa diabetes hypertension prostate ɛne yareɛ nkaeɛ no ɛyɛ no koko koraa Midimofo Herbal Clinic. Dr. Time Daso. Owo Abuakwa Agogo. Copas last stop. Wo yare afre na call 0244 774282 and 0245 616336. Midimofo Herbal Clinic. Udimafo no hwa. Obi benya wa na free yade na apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasumdi agu future life smart food aduane mu me protein-fo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos wa ye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan kyemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu saa na diabetic theory no so boa woni a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba o mayi mu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban mami ma sisi me pao na me papa nso uso no ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye do mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen si yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bi a se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ye detox etwe fifiri ni peduane mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no
so hwa ube Faith Homeopathic Clinic signboard says si ho kakraka one numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Ora bra debia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebunsuo efika makama wotimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti voter drill limited nkana voter drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi koho sisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi voter drill limited yi mi problem na solve Odoi no kwasem pa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ko wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene u bia book mu kra se wo kan ya wu ni ya Mr. By Grace Eye Clinic mayen hwemfa mawo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe nani fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim e wo By Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a yen kasa 0244 97 68 05 By Grace e wo Kumase Bremai DVL in Nchempe or Sekwadro area wa Emma Renfio nipadua ne kanea ene yani. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Out of 4, Yedamase, Yakoya, Yasan Bebio. Aha, ye 102.9. Aha, eye, OTEC. Ansani Yabekono, na yene Ejaya Furi, ena Eshia. Ufri, se wipun krum. Punikrom ni yekura ufri se hwi also ko se hwi asare nso a ewo ho na ekroba ko a ukọ se hwi a omumpe omufie tena na omupe kwan ho gina pa yi punikrom sa semwei tama na mo se hwi na me ye program o Liberty FM so na ye free program no wano pa asem ya media mabre o mi wiase o media nipa ntumi nka no eno na meka say odi meka ehona papa bi no no onu opuni kromu ana bibisa ni e frɛ no Alonso sabe oya yi kakra na budget wa free man na wo ho mana papa no o kwa ka kire se Krobea so chia no na ono na ka se wo de asem a obi atumi nka na aka enti ye fra wa pese maka na na ne e akohwe no Alonso Alonso o se Krobea de wo ka ni nyina ya no kre edini so no kro edino wan fum kwa if you didn't pay for a check ojo Alonso oda so ton na you know oh say okoketebo ho na kwaja asase bi o na fu akwaji asase oketebo yes ese hwi nkomo ni edire za no baba mani o ese hwi nkomo ni edire za no out of 4 it was fun se hwi abrabo nyankopon fa free baby no de wako baby no wakosua de me ko se hwi unim me ma me se abrami nta o se ya me ma wonko adai eduru baby kura ma o ka se me nim na me ko se hwi a owu a emaminsi na yi ase yes it was a threat adai abna o se yes se hwi okwa yi be ku nam se o ka no se yes wako hoda
ɔse daabi menkɔ hɔ da ɛne ɛmɛkɔ saa berɛ no sɛbe ɔde ɛyɛ ɛnɛ deɛ menka nsɛm enti agya yɛ afori ɛna yɛne no wɔ ha no agya yɛ afei ɛnɛ asɛm bɛn paa na ade abɔ yɛnim ka wasɛm na mentio asɛm a mede aba no sɛ maba no ma no yɛka ne abigɛ no ɔsa kɔfa bɛma foforɔ bi na saa bɛma no ɔsan akɔfa no no ɔn sɛ ɔdi ka ayɛ me bɔne ma na ayɛ me yareda nti woba no ɔka kyɛm sɛ deɛ fɛs na wɔnim yansa ɛna ɔma no kɔɛ bɔɔ saa bra na tafi deɛ na adwan bɛfii nti mefa no yɛ sɛ meankasa meba bio nti woba nsa no na wɔsɛ ɔkɔfa bɛma foforɔ bi na saa bɛma no ɔkɔ vice afi na ɔwie na ɔpɛ adwuma yɛ ɛna meka kyɛm sɛ saa na ɔte deɛ a sɛ bɛma no nyɛ gyimi nsɛm sɛ wɔde wɔyɛ fɛs no ɔhwɛ no abrabɔ yie ansa wɔde ne ho abata no ɔsɛ wodie nani da hɔ paa nti ɔhu sɛ bɛma no wɔyɛ adwuma yɛ deɛ a wobɛtumi de no asi baabi pa wobɛtumi aboa no ɛnam sɛ okɛ sɛ waka no nti bisane sɛ nti wo nananom no wosi wa no ma ɔmo ne wɔn te fie no nti ɔmo nim no ɔmo ɛwɔ abɔfoɔ hɔ no ɔmo abɔfoɔ no nti ɔmo nim no ɔsɛ na emu mpo aberanteɛ no wɔyɛ n'adwo sɛ ɔbɛhae dan wɔ abɔfoɔ hɔ na wɔntumi ntena ase fie na ɔne na akɔtena saa efie no a ɔbɛba bɛhae no ɛnam sɛ saa na dede a ɛmu sɛ ɛnde wadwene abɛfom ampa nti yɛ hɔ saa na ɔka kyerɛ me sɛ aberanteɛ no wɔnya scholarship vas no kɔɛ no ɔma degree ba wɔnya scholarship ayɛ sɛ ɛde ne kɔ Canada ofiri abɔfoɔ no wakɔ Canada bɔ ne kunu a wafa no sisi ya no ne mpena no nipa sɛ wɔnya scholarship sɛ yɛde ne bɛkɔ Canada okay ne mmom no ne bisa sɛ nti wobɛkɔ Canada ne sɛ yɛde wokɔ wɔnya scholarship deɛ a sɛ ɛka biara nim wɔse a ɛka biara nim nti ɛhɔ na aberanteɛ no nso ɛfrɛ me ɛna ɔka kyerɛ me sɛ bi gye ɔde me ho adanseɛ de kyerɛ sɛ meyɛ paa na mena mahwɛ no school saa mana bɛdu saa tam no nti wate me ka sɛ meyɛ paa nti mmom so no de ato no nini na ɔno ɔni boafo bibia nso yɛ a ɛyɛ sikasɛm scholarship kɔpɔ ɔnya no sɛ wobɛkɔkɔyɛ wo wokɔkɔ particular sɛ bibia sɛ bibi kɔpɔ a panyi ɔdi w'anim no gye sɛ woboa no kakra na wode sika ɛboa no ma ne ɛyɛ transportation no saa no nti ɛma wɔni bi ɛna mesɛ sɛ na ne papa wɔ he ɔsɛ ne papa deɛ ɔni hɔ ne papa wu ɔsɛ ne papa awu ne papa wu ɛna bisa sɛ ne maame nso ɔsɛ ne maame deɛ wɔ hɔ na ne maame kɔpɔ no wɔyare ɔda faako ne papa awu ne maame yɛ yaafoɔ okay to kan sam sa ende wasen obonti o kan sa no o kan sa no ɛna ɔkyɛm sɛ sa no oni sika bi a obetumi de yɛ sa na yɛde bɛkɔ Canada no nti mmom no wɔ ne mattress bi wɔ hɔ sa mattress no ɛso paa tanka wɔ 29 million nti sa 29 million no sɛ dɛ watimi ka sɛ maboa bi gɛsa no wɔntumi fa mattress no ayɛ bibia no ayɛ mpupua so nti no wɔntumi fa ma obi adufudeɛ nti me a maboa no me pɛ 40 million na me fa ma no na ɔfa yɛ ne sa esas no na me fa mattress no asew ne tɔn ne mattress amount 14 million sɛ mattress no ne aka ne bɔ no yɛ brosa so wɔntumi fa ma obi adufudeɛ sa nti sɛ mo 40 million aka me fa me fa sɛ de bɛ sɛ ya ɛbɛ bɛ di mi hɔ ɛna ɔka kyerɛ sɛ 1000 kɔpɔ me ni bi nti ɛna ɔka kyerɛ sɛ ade no ɔmo de wɔ de bi aba sɛ wa week pɛ ɛna ɛmfa yɛ sase no nti wa week so yi a ɔmo bɛkɔ nti bibia na ayɛ popua so nti sɛ mbɛyɛ obi a ɔbɛyɛ sika de abɛtɔ kɔpɔ no a mene nipa ne arrangements na ɔfa ma kyerɛ sɛ mfa no na sɛ de bɛyɛ a nsa bɛka sika ntɛntɛm na ɔde ayɛ saa sase no nti ɔkaeɛ na meka kyerɛ sɛ mene bi ti mefrɛfrɛ manafo binom nti mebɛda baako boako ɛna ɔka kyerɛ m sɛ yiboako sɛ te deɛ a ɛnɛ ɔmo aba no ɔmo nyɛ nti yɛntwa mattress no ɛmfa to phone so na ɔnhwɛ sɛ wɔpɛ a na ɔma no de aba na ɔtwa ne ka nti ɔtwa ɛsɛnde no nti ɔka kyerɛ sɛ ɛyɛ nti ɔmfa mmra nti 40 million kɔpɔ no a wɔde brɛ no no ɔbɛdu hɔ no 30 million ɛna ɔde kɔma amase no nti ɔka kyerɛ sɛ kɔpɔ wantrae ade a ne bɔ ɛde na sɛ ɔsɛ 14 kɔpɔ no a ɔde afo kanso ɛde abɛdu station na sɛ 14 kɔpɔ no wotumi afa 14 na sɛ ɔma 13 kɔpɔ a ɛnyɛ nso avance awie ade sɛ ɔpɛntɛm nti asɛm biara ni hɔ nti ɛba nsa no wɔ sa no sa afra me ka kyɛm sɛ memmoa no 8 million na ɔmfa yɛ ɛsas kakam na da 14 million ɔgyeɛ no anso na m sɛ ɛna meka kyɛ me yɛ sɛ sisa no mase no wɔntumi ɛnka sika nkasa ɔhia no nyinaa ɛnkyerɛ me ɛfisɛ ɔfɛle me mekɔpɔ mehu n'anim da ɛyɛ mmoa na meboa no nti ade a wɔsɛ 8 million deɛ ɛndɛ bɛpɛ 10 million na mede akɔma no sɛ obi a 8 million kɔpɔ bi a na ɛboro no wontumi nka ɛna mepɛ 10 million ɛna mede sɛnde no nti saa 10 million kɔpɔ no ma yɛ madwen sɛ ahokyerɛ aba no so no mede kɔpɔ no deɛ mede bɛyɛ meka
anka me dem de che no me kan se bia ambeji ne dachi okay sana me ye madwi nti o saa no ka chem se we no o ma ye bibia awie na se passport na o mo ye o de koya ye di bibia eye ma o de be ko abuche no passport na ye ko hwe mu a o mo se ne passport na ye fake passport na akoye no akoye no eye fake passport nti ti say sa passport no o de ko abuche nkopo no a enye yi ene se asa ade so aka be se 2 days nti se ano se ade so o mutumi anye bi we emergency no a mpempenu a anya ade a obetuma akọ ni pass o mu yesisi na ye de wo mukọ obi a ye ni de ready aka ono kwa also oni buafo bia ntimi miamani na memu ano na mo se papa sisi ami nya wansi di kopo mpa ma ntimi mo de betuma abo anse me so mase ne wo ye baby page na abiga so bi ba behwe no na se wakobo sasamra te first na wo ye no nti de be ban se mi kokọ no sisi July mu aha bebia no opetumi ne kopo wonya nti disem koko na me de kosa wasa hudie se ope koko de kosa wasa se ade obi npa ma naji na mo se ope physical cash se bobo amde a obi ampa ma nti mi koko me de se so hwa se no kwade a o mban so se no kwese ma hu ni bibia nti papa boa no na de besi bia no enu busu mi ni kopo no odu ho aba betua na waje koko no misa nipa na obo nipa nti hwa na me de koko nkosa wa o de ukoko ni kosia awowa papa hey eja fori na me de kokon kosi awa eje sei na me je 8 million nti 8 million so no nsihya e wo ho se wontima mani pa no ade chin kopan se wontima mani pa anti manan kodu sa tab no a okotua a obetwa na pimanim 160 million te wana me de koma omo se omo mfa na me mase no sire osika no se aka no kwa obi akọ aka no kwa so mitima ono so ne akonya we emo no na kwaji scan de koma no di man kopo wie o se stay scan so nti de wodi be hye ntade are be hye ne bibia o baji ne ho no ma bi nsusu no disem sa edi bi be ka ho na won so me se miniska mentimi kwaji scan biu na se me se be me ponche ne me mo a mo fie ene ne mani na na makoton ni na adifudie wo san ton wo ponche makoton ni na ne ma ne ba topo bi a na e won kopo enu na otumi ni kopo so ne maton ne mami na abom ti be ya ne ban so wonwu nti ma to nyina bom be se mponchi be se be edu ma na ma to na masanda so no so ti e ho sa ana ka kem se scan kopo no wende ebetimi di nako nti ho ana ka kem se tidis no ya ntene ka ne ti se okokokodu na si yo nti tidis de na ye fe no a ye ntene ka nti efi tidis le ko no afi de fe no a na wafa na woni edi nkomo saa nti okoduru na okakem se enam se passport na okoye ne mpempen so nti no se o mu rafi kolomba ko be mu ntimi amfeli o mu so wudu ho attack na e de bebo be to kuma hu se upu a e da ko ti se sentina o de bae no ne nsa akoro no o amfeli nti ono so se wontime nya ono so a anya ade a obetime pui kompona na je se de wa so akoduru Canada ho aha enti ya amfele sa akolo na ontumi bie wo Canada ho okay nsi so nipa so a wabo no na ye kitwa we nsu na obima na ne bibia abono ina mi sa aden so tax so ye nso a we yakodu ho no this bia this $8 in dollars di papa ntini amenim na aye bibia ho nti se metimi babia me hu se obia wo ska bia no na se me kodam kwaje bosia no se ya bibia nso enye breguru o se winti eka misika nyina beka nti se otimi ko ekwa aduma se okaka se sase mane allowance kaka o de bema se me tua jima de a no nso abone bra na ko me hu aton me nso ne hu aton no na me ye ne sa disa me ye sa ne se ne sika nyina na akoduru 160 million nti okodu ono no kachem se okohu boni bi na boni nche se opena sempa na boni no opese oboa no nti sa boni nche se disa odine busuafo menu bi eba na oboa mo na abusuafo so ode wo mo ba ye kai ebebo wo mu ni se ne prefer de ende boni ne ka nti visa no ne passport no na ebe ya kasa ye ka ona so mi na ni papa ni ho ni ma me so yade ntimi na maboa no mana kodu ho de a wontimi fa busoni bia enko gisa abosibodi no ntimi amaboa no no this ade ne efi me chenti se mo mi no bia se mba bia
me ma fa me on passport na ye bia na say omo so omo mra nti wonyina so mbisa abiga say no kure nti ne ras bi na mbisa abiga say abiga nti sa we no boy ya wo kan ho asem yi nti anye kwapo nti wo hu ni papa da anso ni babia omo papa etie wo si da bi na bo na wo kache omo say wo kache say omo fi dem ma nkurachie ho pom na so no be ma na nti sa wonyim ntuntimi ko hwe na chikubo dada kokompo wo say nde ho de oni sapo ni ho area na bi gen so aka kire o say kra kire ko Canada say o frɛ yɛn kɔpa ɔno ne phone so na ɔde frɛ yɛn fa o frɛ hwan fa mo fo o frɛ yɛn ɛfa abiga no ankasa ne phone so aha tobo mo wo sa hwipun krom yo pruko ɛtɛ abiga wo bae hɔ ɛna nse sɛ de bɔ no bɛ frɛ na wo bɛka bia nso no na o frɛ wo keepers no so na ɔbɔ yɛ amane ache so frɛ abiga ni si WhatsApp so na abiga frɛ mo mo keepers so abɔ mamane sɛ na ɛkɔ okay nti sɛ wo sɛ won so wɔde woni wabusua ni kɔ ɛna yɛ dɛn ti minu no yɛn on passport so no ɔno ankasa wɔ ni nipa de ɔbɔ anu ma no ɛkɔyɛ no de sɛ de bibia ɛfa no so okay nti anyɛ sa bibia bɛyɛ basa nti yɛn send sɛ ska nyina pa sa papa no so na papa no abɛgye mu ayɛ passport no ayɛ bibia ama yɛ sɛ be sɛ ya bibia photo bia emam ti sɛ de ne ɛba yɛ no person no nti ne sɛ wɔka sɛ yɛn fɛ wo imra na de aba nti sa ska nso a ɛba akyi nyina no na kɔyɛ 130 million nti sa 130 million no onso nya kodi on tisi ska bia so ebe send bia anso no ma bisan say ne saka na wo say and we send fan so do passport no papers no wo say ne saka ni na nti wo hwa na ka ska nyina akoye 290 million na 290 million kopo no na ebro e say ska no physical cash no abiga say de wo hu e wo me hu no aye 290 million na sa 290 million no sa ska so wo de send wo bia ebi go so na de go so no e wo hi nti eti say bansa no na o ka che say me hwe ne bosom ba ko o mama onya allowance bi wo ho o be send seska no no o da bre yin nti ye kopo na kan ye me account number o de be fam ama me na am say ene MTN fopo ho aka woni kan yedin this en kopo account kopo me first account bank da e be de me account number nti say ti dem be ye be kokobue new account e wo ADB ene e de koma no o say this say semi discuss bi be 2 months ye says can de mama into says can famana masanafo ene de wontimi impress ade me bia me de first can fi sahwi ha nipa okokoko abuche ho a wo ye dwuma kan ye betu aka no me first can fi sahwi ha na ne bia wo kan am da wo ka say da bia mini bia agba na nti ene de say unya says can no enka nti ho a be say week ye frɛ no a wonfa ye frɛ no yinya no nti de na che kwan ayira nti sɛ mekasa biga una ma mu hu boy you anka boy kopo mi hu nanim da wo se nti da nti wo peke sɛ boy no yɛ kromfo ana me kro yɛ kromfo ana na me sɛ me ntimi ka che ma sɛ yɛ kromfo na emom bra wo bɛbɔ no ɛna che sɛ yɛ kromfo a ebehu enti sɛ wa ma de wo kokoko akosi awowa waton wo mponche wasan jejejeje enti sɛ sika a wo jeje ba akra kye de nyina no akwa koduru sɛ akwa koduru 580 million 580 million yes always boy no way sisi boy no na me hu na kira kwan nti mo ho saa sɛ no to sɛ papa no a wɔte ne fie okuma sɛ ana na wɔyɛ saa no sɛ papa sɛ kɔ no ayɛ nyina no na papa no wɔte nti wo hu sɛ boy no from me nti me frɛ me hu no afede me gane lafo de ama no sɛ aduru kopo na me kwakɔyɛ no a me kwakɔyɛ na aduru ma na bodam nti mo ho saa na nti abiga so mpɛsɛ me hu abiga metine ne sɛ o frɛ me biu sɛ wo no na mama papa boy na ayam saa nti mo ho saa na anopa bi na mte sɛ abiga number no ebele ɛhɔ na me fa bufu kopo pia phone de tunche sɛ me pɛsɛ mbeti na no asɛm kura ɛna bibi ka pressem sɛ kofa phone no na wonim de o pɛsɛ ɔka nti me kofa ya apɛ me ka hello abi na nipa na ne voice yɛ bɛma ana nipa no bisam sɛ sisa wa me ne okasa no okasa free me sim kasa free sɛ yupunu kurum wo se wona wase bi pɛsɛ okɔkan ɔsɛ okɔkɔdu Canada no me se an wo se wona wodi kokɔ nyina kosi awa no me se an wo se me ka kyerɛw de wo se wakɔkɔdu Canada no oboa
wo afrancho ha ya me fi rote na de oye nyina ma hu krono ma afrancho ha ya ene wo so akoduru Canada oh papa ewurade nyankopon adai nti wo me che se me no kasa sese yi wo me che ha ya ma bo pase omo foso na yanchi no kwanko position sana ma kra mo oba nti wo me che ha sese ya ma take no me ma ni nwane ena so papa me da wasne mbom yese from Punkrom to Kumasi no yentua 5 Ghana cedi kopa menya atoma japade menya kasika sese ya de se bia ochena na me do na se me obi kasika na me da behwe bia ono wo na ma hu nanim wo se tiri wa kan kopo we mmobo nti mbedi teno ama aba beto nti bidin koto position ama ya ditenu mesemati nti yedi du hɔ na mu kese abiga no wo abofo nti omutimi emfane ne kesi ne ntimi ye no ɛhɔ nti omfa ne kɔ abofo nti omo de ne kɔ abofo de a de sem sa haika na posfo no so no na tse omo de na akɔma abofo posfo no tse ya kɔkɔ so problem wɔ hɔ nti na minisika ntimi kra makunta bi na na so send me 5 million ena de send papa no ana ode ma posfo na omo de haika ana omo de kɔ abofo omo de abofo na omo tse abofo position we se hɔ no enye save nti omo san fa no kɔ offense ana omo san de kɔ offense nti omo de kɔ offense no na wa hwɛ sɛ hitu offense o ma me kan tem da bi ne ma be do offense nti ma be do ne kɔ bo be ses nti saa da no ya omo che no na yume no ana mte papa we nka sɛ ne ba no na ate sɛ asɛm si na akɔ eye eja fori se wo sika sai na wo kra che de ho 580 million saa boy yo abigail catch of culture say friend say boy no Nana Kwame Adams one oba na anyem enno nkwa no wo ye saa Nana Kwame Adams ya wabu no osan anyem abigail anyem no so no onikopo ti na ma me hu se ebia enko ontimi yasansani endi asam ni ko post station no post for kan de na kire mo asam ko ho no na ka se me ba no me statement if no be dure no na papa wo se wo se ne ba no wanye ne yi nti asan de besi bia no ono a wo ba no e kan obeso ma be 20 aka me na nwunu nti edu position ho a na che se an kan se de akwa e be fa so a omudi kesi be ma no na aye simple me ya te ansa de a e se aye simple nti me fi no aba ya na tam akono na ko be 66 be dure na abiga no a ne papa wo yi no mo akobeli boy no ntimi kopo up na me take statement enti papa yi jitu mu say yes obetua ska no watua ena me ka no ontua no bi enti no ontua ntimi ka say ase we ho no pempe no this ye kwa bi gan na nam ho efise ho na omotete no nti pese omu nyina hu ase no bi de nyina Africa esa kwa abofo me nyina abusafo nyina kohia ai na papa jitu mu one ne yire ka ho ana papa jitu mu say obetua nto hye me na wotwe mensa o discard part beba odi aba up now me hu 1000 kompo se di enti no aba wo hia de na say me demand me sika no ntina maba atie for me tie me ya ensem bi ensem abike na manuma na bi e kobrasa emanumai ebi ye kobra sa ede mo mami mo kobra why nipa no oye kobra yezezi akobra so ate akoto Ghana nsensem social media huhuruwa na hoye de wato form oye kobra sawode ne kasa muani na ho abaya ne nwom ne so na edo nipa bi ye kobra ye nipa no oye kobra nipa bi ye kobra sawode ne kasa muani na ho papa yi wa manani anna ho e woda badoma bi ge ho eja o te say chief o de ne Nana Kwame Adams obano no o ye sure oba pa obema no ba na wungui what yasi wungui o ye sure so wunfra samado no aba ha enya samado na ufri awaba ha wonya saman wo ye nipa oba ni sa wawu
Hey, my goddess. Eya oba ne way. Pacho ese mi hu we bi e wo. Wonim. Beba he na mema mi bu mfu afidie we so. Me bufu a me mpe. Oba no wonim, oba ne way. Ye me ka no metimi nyame adi sese be bi o won menim. Asempa na me ka kire. What did na ko university? E won ko university. Hey. Onko university. Secondary school. Okay. Wo ya aware say oba no ne papa yi be no anko ana ne ba na ewo. Wo ya aware. Pacho me aware say. Asem ya papa yi ke wodi bi aka ho ana wa yi bi afrim. Well, dear one say. Dear da wo wanim na me busa. Ani ana da bi ansa. Sika se no mumun de na dano yikosi no ka kosi se 290 e ka na wo ho. Ha sa mumuna ye kama no kosi e. Mo ka kosi 290. De to su mienu ono mumuna ye ne se na otwe men sentem. Mempe sika no bi mumumra. But tama me share no mum de wampene sa amre no so. O share say nanka me pe 6 months nanka me de ye adwuma de amano. Obi di koko akosi awo wa wo pesi. Eja menye ma me kama. Meba nti e ka menye ma me kama adwene mfa nkyere wa wie. Obi di koko akosi awo wa. Okay, enti mo kan no no ampre no se pe bibra na wotwe me yensa ntem. Enti wo de kɔ na wotwe me yensa no di bi kɔe. Odaroma adwuma me ye no mesrɛ mo aka adwuma na amboa me de na mani da so no ni nyina so manete se na manko yenti mesrɛ no se wonya abotrema me na nyame pa nti nuru akora no papa efrɛ me yere banchi kakra ne kakra me so maye kranka di komo bia manato nanka de bidru bia nanka de abre papa yi naja odi aton kakra ba ni nyina mu migusu a enu nti no me ye adwuma gidigidi pa se de be ya nyame be ya adom anka mutua ma no di eno pay frame kwa na meni nipa na meni ne kohwe banche ne kwa na ote abubu ya meni nyina na ete abubu ya eno se banche ne mboy omo no to de abo di nkente sa akra ne nke no ase me de ma no e manka me de bre no eni mo muntina ma abasa enti ene ba wa bai o ba se wo ba ba ye dai ba ma ba no enura no pacho papa frame se ampese mi hutia wa ba se wo diska ni bi ba wa ba se wo besre se papa yi ma o da na se de dawroma me ba se me besre no ma me da na dawroma papa o se iska no mo kan 290 e den na ye 580 e japu ni krum papa o ka se 290 na won kan kure if say ba o se tema mo ko mo a me na ni pa out from me mina esesa nka me kona ko bisa mana no asama sa ska no ebia etisi wa se na oje on se abiga no ano o ka che om se ska ne 290 eno ono wo hu se mi da man ni kunu no na so mo se ska no ni na bosia on se me ka se kokona mdi ko se awa no kokona se 80 ne ye wanya 80 ne wanya no se se so edit 3 days ko pan se mkutua ska no a mkutua na 160 na right now we 80 be nkunkunta msem kutua sasa waje no wati kokɔ nyina di de waje no wati kokɔ nyina enso kutua sasa am kutua 160 enso etenam di ye na etena waso na ekɔ 160 no me fa nya me kana sɛ me kan ama bi gane na kwam sɛ me nye na de oni akodu hɔ a de besi be obetua me ka kye ansa na me de kokɔ kusa wa sɛ de sika bi a me kɔ gibi na double omudi mfisi ho semu sese a me ti ha yi amafo ti efia ombeji omusika o papa wo to o frame ko pa oti sese a de makwa himfie nte ha ahimfie no o ma hyem say wa week ma papa wo magi san parents kan papa ma no o papa o ye frame a oti de ko so kunko ina unko o dance oti e wo phone so sese a nipa 20 mi koji 20 no mo si ho 20 na ye 40 wo ka che say 20 o meba ai chief odawroma one say dan etra asem so e wo omufi asem american we dem pachoma bumfo o se obusa de minim ana de e wo ho ya dance wo ho pacho we american ewi abetumi afra bigay no ebetumi afra solo ma wase no kora betumi afra no dan nyina to na kan se o se 290 nam se nye problem
akola no minim rekogie minim ho hwe no anse me phone belly ya biga se papa ba na msia me ba no osisi na aba momra ena ma me de koya ja ye be na ekotra se ye kan ya hefa na ofri ba ha ja dema kurumpe adema nkwa achiri oba no onhye nkwa achiri ho oh mi ndi tro nchirewo eno papa e frame me kwa me ka kire ne se mi frɛ na minyane nti won frɛ no chi mpacho manka sa nchirewo pacho wona frɛ mpacho wadaro ma o frɛ wa oba na wunya no ekɔ wonfa anase nkɔ to da kra mi enkɔ ebi nso kɔ wonfa wote kunkunku nakati mpacho nra nti wo frɛ me ka kire ne se won frɛ no wadaro eja me samba so ye frɛ o say me frɛ mi Siaka Adam Siaka Adams de man kwanchiri unim se suban we na aba no meja no kre me ba no na woni se suban we mu ene se eje min ni toro unim se oba no anya scholarship a woko Canada minim unim na wokra yesi wawu be de no o de me ba peace king o se akra Krobea ma me mamu aha de nya asefo na ye hwew peace king nie yankopon sha wate de nya asefo na awie mo monitor show ni nyina yankopon shira mo ensem bi ha o frankly speaking ensem bi ha ba Yehowa ne eboafo awie adofo ne ade hye muntie saa semu na mo nhye ne nso fama me ton ejapade me ton ejapade ya eye efimua ena me ton efimua ena me ton eye 5 bedrooms ekromu edan pe 5 bedrooms ya yesan wo stores makoma yensa 1 bedroom anes ho na stores mienu eka ho wo efie nanim nyina ye de pavement blocks bi asese kama ya to fence wall afefie ni nyina afei ewo kwa ho pe ya tu nsuo wo ho eye complete house a ya wie fie no nanso wiase obi nton na kokobede de kwa enti sese ya asa fie ye ton bibia bi wo ho. That's what I want to say. Enra me kan sa asemu na me say timu a kire mo say wo to fie wo to dan ya check the location we a perfect location ni say ntine say ewodium odium eye kumase ne nkran kwantimpo yi so ene odium wo baabi a St. Louis Senior High School ne wo no na chi ena sa 5 bedrooms ewa meton me pa chaw ebo ne da form very very negotiable ana negotiation ni nyina ka ho bi ebo ne da form za na mpesa meka enti fresa number we say ya na one number we nkasa wate na to fie no na beboa wo number ne ye 0241 198922 0241 198922 and 0548 181000 say it me konya ema manoma bi ma wo mutumi de janom koton so hwem we de abanoma abeku pa ena papa we wakonya ne saa no ena awodade mu nchi ankoma wo ye frɛ Mrs. Hannah Entry wo Great Grace Chapel ewe abusia kruwa ena wie obapa Mrs. wanya afeko edi aka onfie ho na Madam Felicia osei ya wo redemption ewo Swame ene Dr. Junita Entry ya ono so atonso ago hospital ena afei asina adepa omunyina se ne Mrs. udi wa wodai osre nyankopon ni nhira na ho bambo
ɛne ne nkwa husan sɛ ɛnka wo. Happy birthday to you, Mrs. ɛna wia yi hyɛ ne nsonso sɛ Volta Drill Limited ɛtu nsuo sɛ wohia nsu papa ɛwɔ wo fie a there is no need menhwɛ baabiaa sɛ wokɔfa nkwankyɛnfoɔ yi bi ama wɔn abɛha wo wode ɛfrɛ Volta Drill foɔ na wɔn mɛdre nsu pa ɛmfa ma wo wɔn adwuma ho twa wɔn wɔ animdifoɔ wɔ mfidie ɛyɛ adwuma no wate aseɛ ɛba boho drilling deɛ a ɛyɛ wɔn mu adwuma wama nkwankyɛnfoɔ bi abɛtu no anya problem wɔ ho a frɛ wɔn no wɔn mesiesie mesi ɛyɛ wɔn mu adwuma wɔn wɔ ahodwo da aban main office no wɔ hɔ wɔn number ni anu ne hia agye frɛ ɛyɛ 0244 299 520 ɛna 0266 43 2210 Oma men kodom time heba Mr. Kakramra. Owapa akwaba. Yeah. Very good. And now we time hebal. Yene mo ehia. Monsi bibi nkyerɛ. Area edi kan meda wase pi se wama me akwanya ne se me ne metiefo yen twetwe apomode ho nkomo medofo pa wotie me sabre mema wa ha na mama akwa ababio aba Otech 102.9 FM so midin ene nana akosua yeboa magimedwa de na yapomode ho nkomo twetwe ebre na adwu so mesel so be ka me ho ne atwetwe yapomode ho enkomo esanse yade ya ama me ne wansere na efri yade sanso no bibenya wa yesi efri yade enu ntina da ne da brane abrane time herbal center ya so ye de abibiduro krogen edra efin bia ni hu edro mu edro abibiduro ya hyeda abo awura kwayemu atete numna ne haba akeka si ani ede aba adwaman so ama wo se nonom bi ene de mede braw eye time HH herbal mixture and as a time HH herbal capsules immune system support edro tatashe abibiduro unya bi na ononom a esiesie nipaduane free yadwa hodo pi ho esunsuanso nketenkete yade akofa de abrewo ne nyina to ase krakra ye free bibi se general well-being so opese nipaduane sipisi tade a edro ho hia ye time HH herbal mixture and as a time HH herbal capsules wo bo drug store herbal shop any pharmaceutical shop bia ebenwa ensunsuanso bi te se menuaba asekeka sabi ensan sabia ties wahemfie honom ama eja wasekeka eno ane sa onsahye wahemfie honom na setia ne se wuti yesi yade bi di enti de eno ane se wuti na ye wo de woni be ba ho so na ehonom nyina ye kro afei na entenase kra ye den esan so nan katwim kakra bi kra na akoye asem bi ede ama eno ntina me kan for time HH herbal mixture and as a time HH herbal capsules ede ama wo se penechira kwan na nunum bi ebebo wasiesie nipadua no ede ama wo beye oba osimu akere se ahemfia obetena se asori na otoa fode eya na eyade enka begina nipadua ne ho ahemfia honom na bewura ho abedi agro dada ne ho kakra no afi na ho ye trotro man bi na bewura ahemfia ho apie na apa no ne nyina ne yade a abesua nipadua ne so ahemfia honom nye anika eho enya konom ama awadiguo eya abem ama wodofo bi eye inani afru so edro ne ye time HH herbal mixture and as a time HH herbal capsules wunya bina wono noma ahemfie hono beche 24/7 ye kase oba osimua anywhere ahemfie hono be ye kama fresh kuma e dia ma bia be gina so dia ma sanso na menua be ma wutie mesabre time HH herbal mixture and as a time HH herbal capsules no ye dia bro sanu no bi enkankan ni sisi yade sisi mu kro adukru sisi mo na wontimi enya ho hwe wonim se ye dada setena mu so de ni nyina eyesisie ya wo koto asore agina ho atenase ene na ko habra ni nyina yesisie ya na se yade bedokuru sisie nim na ekuro dokuru mu sisie nim dompe yemre na wontimi nya ho hwe entenase ayede nyina ho ayede ene na wo tompa ne so amagro na akekesi ani kurande a wo je ho baabi a enje de a edro ni ye time HH herbal mixture and as a time HH herbal capsules ena wo hia se wo be no mu bi ebebo wasiesie ni padua no ede ama wo menua ba sisi
de nya mema nkwa ya de se wuti hoi na wonante ba ko mienu gye so wafa poma akuta ye kwa de na ye ho omre eno nte sisia de ne ba etimi ka ye to ho no ma ye ntimi kura nante enko ba bia adwuma kura ye ntimi enko bi wohia time herbal mixture and as a time herbal capsules na wano no mu bi empania dibre empania tena se me de number no e to dwa na se fra me na meje so me no becha o ya de ne apene poma sibre e de ama wo eno nte ne de mu wo daile a e 0244 417-669 0244-417-669 wo fra ye bejo so ya de be na wo so ye beto ye boase ne wadi nkomo edro ni mu nkyeremu nyina ye bekyeremu de akyerew sa de be ya wonom a wonya unya insusanso bia ewoso eye time herbal mixture and as a time herbal capsules ubora drugstore herbal shop any pharmaceutical shop bia ebenwo ubenya bi anonom edro bia keke eye dro woso a wunya bi na ewrewra ni paduanim a ebiebie ntininim emomogye di afusani eye eno nti wontini emu ayemrem wontini no untini mwesisie na moja no entimi endie frusani ye wo ye adwuma ba akomienu miensa na wabre akoma no na ebo sei peli wojo ho ba bia enje efife boni na esuan wo de makoma yi makoma na akofa ya de kese de abro pressure ne ho kro ne ba na edra kese afi na wo to eka kese na wo bo ene na yisika keto abie for Bora drugstore herbal shop any pharmaceutical shop bia eben eye time herbal mixture and as a time herbal capsules ena wo hia menua be ma ya de adukru ni pedua na ko fansunsun so abre wo se wo mema yo nyina atiada wo mema yo abafom entin mu asisi ama wo be ma no kra no ehin ayese kete ahode e wo mu nyina afri mu wo be pagya wo be ma na ensuo na ade kwa akoguo enye be ma nso ne be ma ne de watimi asipim wompem be ma ne de watimi ama ne yire na ni age ne ho ye e wompem edro ne ye time herbal mixture and as a time herbal capsules ena mekanfo ama wo besi pietita ye bema mu wo yire ni beka ho de a eye time herbal mixture and at time herbal capsules ena wo hia sa wo benu mu bi sa wo jonso mu ha wo medofo pa wo jonso na wo bema no emu ye wo ya wo jonso na wo bema no emu hyesew wo bema no ewo ho ana emu aju se kape menua ba wo be jonso no wa hemfie no mu hyesew jonso betimi ade wa ma tanka wo be ko no wo expect se nke beba bebre na so be koto ana se bi be yu bema se wo be jonso no ketua bi na asoho eya wedi eche so nya asem ketua wa ya se nyina timi twetwe ma ho je ho ba bia enje yade nsunsun so na bia ena besue nipadua no so ama ejaw Yahweh and until I make for time herbal mixture and as a time herbal capsules at the amo sam will be penetrate quite one no be and sasa make us a minia betimity see him few way minia bema will bear man home na a tears in one precasing it's me to see 1 monina it's me crack jai and can 90 hono Mr. Wada when you will bear on to some child of bida yakoka was a bombs ya dear kitten besu any peduan swa a ya mammy and ferry mummy drugstore herbal shop enya drobia ne edro ni de wonom na ho asisi ho so edro ni de wonom na ho atoto ni nyina so ne time herbal mixture and as a time herbal capsules ebebo watu nke woni pedua ne ho nyina efi honom e de ama junso mu hawe wo so ni nyina beto ayre efi honom de ama ode a ene na Bora drugstore herbal shop wo pani doso poetu kra dia enye na esanse Ashtown hono wo Bora dani herbal baseline pharmacy Kolinak herbal Misty herbal ena apidank ubenya bi ewo ho Freddy Men's herbal yewo KO K Engine herbal yewo Emrom Abidjan house have May pharmacy yani K Poly ana KSTU4 ene di hwanimu Oso's chemist yewo KJT Race Cross eho ubenya bi ato ho PFA pharmacy yewo Tafu New Road edroni gu ho dosopo wapomuden hunti yesi Bora ho koto bi nanu numbi ema ni pedua ni nyininya from ema nkomo ni nya hoden ema wumpo mu nyine gina so ensansa no atiesi wedie nanim eja wa ho hene se de biada eno ne setia ne se wuti honamani edro ni ye time herbal mixture and as a time herbal capsules edre ye busua nchemfa eya dofo nchemfa ye dodo obiribi eye kwotwa mansan ya woda mansan ko mu edre modern bo ananim ne chebi ne ho biemu ntino yesi eye kokromo ti a yensan ne ho emmopo afi ensese
sɛ wɔtena hɔ ma yadeɛ agye nipadua no bɔ so pɛɛdu papa yi bi na num bi ɛmpɔ wo nsiesie nipadua no ɛmfa ma wo ɛyɛ time HH herbal mixture anaasɛ time HH herbal capsules ɛna meka ɛde ama wo mede yɛ number no ɛɛto dwa ɛde ama wo ɛyɛ 0244 417 669 0244 417 669 Medafo pa edu papa deɛ ɛno ane time HH herbal mixture anasane capsules sɛ me bɔ ya deɛ so anama ambɔ so no mesra wada penetra kwan tempara na no mu bi ɛyɛ abusua nkyɛmfa wo bi atimi no mu bi gyese abɔfra woni emfie dumienu wo ba tell ma oba no fo ɛna wo penfo mo na ani deɛ mu ntimi ɛno mu bi apomode ho komotwetwe ɛna me de ebrɛwo me da sɛ oje ebrɛ ma yɛtwetwe apomode ho enkomoda sɛ ne yɛbɛhyia maka mo yɛdase adɔfoɔ time HH herbal mixture ɛne ne capsules awiai wate ho asɛm na wate ho asɛm yi de aka ɛyɛ wanamontuo ya wobɛkɔ baabi a yɛtɔ ne aduro na wakɔpɛ aduro yi bi atɔ na wayusio sɛ bɛboa wo ama wo nipadua no agyina yie mo akɔsua awiai na wasan kai ahyɛ ne nso sɛ yɛwɔ abapa mall yɛwɔ biggest online shop onua wobɛkɔ Google Play Store ana App Store na wakɔ download the app yi na wawuram nneɔma deɛ ebi wɔ ha paa adeɛ a wohia biara adeɛ a wopɛ sɛ wotɔ biara no yɛtɔn bi ɛna yɛwɔ number nso uniform na wode bɛ download the app na agye number yi na frɛ ka deɛ wopɛ yɛmɔ ne boɔ nkyerɛw tuaka ne yɛmfa mmerɛw abapa mall number ne yɛ 059 338 6133 ɛna 059 339 1848 awia ya Bolivia Enterprise Future Life Smart Foods no ɛyɛ wɔnom na de aba ɛyɛ aduane a ahoɔdenuro ɛna ahyɛ mu ma tɔntwomo wote hɔ twɛn deɛ yi yadeɛ bɛn nene ɛda wo so abɛkɔ so abu a wako a ɛnkɔ bɛkyerɛ mu kyerɛ yɛ ɛwɔ sofo line alignment yɛne multi home ni di animhwɛ na yɛma waduane aduro bi na kodi na nsa wo yadeɛ for further enquiries enkyeremu dodoɔ bi ano frɛ saa number yi 0246 01 0150 ɛna 0242 87 8090 ɛnɛ Dawood Herbal Hospital traditional Dr. Dawood papa de waduro sɛ hwini doctor no nasɛm na mekɛn ɛnɛ yadeɛ ya ama man kama sɛm ɛyɛ yadeɛ sɛ woyɛ obi a sikyire yadeɛ stroke dwodwe mogyaboroso hepatitis B ananam yadeɛ bi no akɔte a wako a ɛnkɔ a ɛyɛ ɔsɛ bi na ɛhaw ana prostate mu kokoram bi na wanya yɛde rɔba to bɛ membra na papa ne ma waduro ɔba a wo pa wei wo ne papa no mehyia ɔbɛmoa wobɛwo ɛbɛpa ho bɛma a wayɛ mmerɛ wɔ mpɛm na wobɛma na wuo bra na papa no mpagya mfama wo ɛgye so krapa is the location ɛdane yɛn kane na Metro FM ni wom no saa da no amu ana sesei Dr. Dawood odi ne dwuma frɛ papa no ɛwɔ 0244 88 6437 ɛna 0201 681 717 awia de fearsome 3 ɛyɛ hepa plus pavi plasmos sanro wei miensa ɛna yɛ nipa well being ho adwuma sɛ wotie me na awia yi well being no wɔ fam enti amen nam so yadeɛ bi afirihi na abɛbɔ opo dwa de wato fam onua wayɛ mmerɛ mpam woni atenka infection say how wonse buo mu enye wode ate kokora wote ho twɛ de dwene well being ho yade a edi wunya oyawo a nipadua no namu bia no pe hepa plus pavi plasmos sɛ ye ni nsu ya na ne topaye nonom ne bɛboa wo baabi eto no bi akɔ abenya bi ye number ye 0542 778572 ɛna 059 1367 89
248 and awurade fie herbal center ɛyɛ Dr. Amankwa ne da no ɛna awie tie wutie mi sɛ woyɛ obi a wanya ha wo timu a papa no waduru nwanwa a wode yɛtirimu adwuma wakɔte nam yadeɛ ɛtwerɛ yadeɛ ha wode hyɛ bi anaa wa ɛyɛ mogyaboro so anaa Tarford ɔsa wontirimu twetwe wana wo nsa buo mu nyɛ wayɛ mmerɛ mpam kooko bi na ɛha wo tie awurade fie herbal center traditional Dr. Amankwa da no sɛ bra Kumase kronom bosie Red Park ɛna papa no ɔwɔ frɛ no sese ya ɛwɔ 0241093915 afei 0549206633 na 3p garlic mixture ne nso yɛ aduru a Piwak natural health for the sedro yaba ɛna wie wutie mi u feel very weak ɛwɔ ni pedua no mu ɔsɛ me dia me da sɔre bia na ma yɛ mmerɛ te sɛ deɛ ya boro bia nadwo ase yɛ de me akɔyɛ adwuma me dia baifo kora ha me wɔm de me ɛnyɛ no korɛ kɔna kɔtɔ 3p garlic mixture kɔtɔ 3p garlic mixture na wunya duro we bi na sɛ wotɔ ebia baabi a wo pressure nam no nyɛ wo cholesterol nam yie wo immune system na ye weak ɛdan no tokura bɛda ho ntinku tre wuram yadeɛ bi ebo bi obi ahohono te sɛ yɛ duabɔ nso na nyɛ duabɔ srade tabu asisi ntiri ni mu emogya ntumi mflow akoma brɛfo bregu kɔpɛ 3p garlic mixture oba misi heba kɔlena agdani heba baabi ato aduro bi a obenya bi frɛ yɛn wo 0248928824 ɛna 0201000021 awiei sister spices sisters foods ɛna de saa spices yaba na ɛyɛ 100% natural sɛ wunya bi na sɛ ɔde yɛ aduane a waduane na no yɛ dɛ muntie sɛ wobi bɛhwe nkwan hwiata ɛwɔ wo chɔba just the way you see sister spices yeah I'm telling you a 100% natural your good flavor fish flavor chicken flavor stew flavor beef flavor the open choose from the varieties what you say wo pe bia to aton aba adum pampa so pizza Roman hill so amene banti madwuma abenya bia to aton enkran ko CMB yo kan hye bi wo ho eno ana sese ye nyina wo bia de aduane what you say yen yire nom ne yempna fo ya wafa asenom ya maame nom twoba fonya no an obi a wo hu se edi na aduane bia sister spices no yisu nti uti hore twenten ya number ni eje fra yen wonti bibia se a 0243535025 and 0279140940 Medima for Herbal Clinic Dr. Time daso owe bu akwa agogo yeah oba or the time beto yade ne so ama wo ene se wutie me na yade bia beto aye mobo papa former president o se yaye mobo wo Ghana yeah enti unya ba bedru Medima for Herbal Clinic say hepatitis A, B and C, stroke yade, kidney mu hawa ye mrempem, low sperm count, infections mean how, when your prostate issues, and our power nema, hernia, stomach ulcer, fibro, diabetes, unsebu munenye, brana papa nemfa time on to some famao. Ewe buakwagoko. Yeah. The number is 0244 774282 and 0245 61 6336. We make comfort Latus Enterprise the amount. Say, oh, Ghana ha. Now, pese wusi wo dine tinemu te sadia utimu wa manonia. Onko Canada da no de Canada ibu nase. Na we die. Wubet na ufie te sadia utimu wa Canada enso na wa Ghana ha. Oh, ebi atwapi ase na ate. Wate ase ana wote ebu. Mometomo nioma mfam free Latus Enterprise. The empesem no se wo pe PVC pipes bend and fittings or pe Turkish doors pin chandelier light or pe wall light electrical cables kitchen sink and taps tiles WCs and I open normal bad booth
open bathroom nneɛma a yɛuse wɔ hɔ telephone shower wɔ hɔ complete shower bathtub jacuzzi basins shower glass corner battery panel toilet roll holder ne water closet mirror water heater pumping machine deɛ yɛ papa yɛn ne yɛtɔn nti mo a mopɛ pumping machine atɔ no mommra Latus Enterprise yɛwɔ Kumasi adum aseda house kwan ne so ɛhɔ na Latus Enterprise hɔ oba na wo yɛayera afrɛ yɛ number 0242 61 6585 I don't know where you amfa 0242 61 6585 Faith Homeopathic Clinic ahenema kakaben yenie se wo tie me na wie ya yeni akofa mfidie free India yɛde aba Ghana me pa cha obrane yen check wo nerves end no yɛnhwɛ baabi a wo yadeɛ na wo se yɛ honhum ade free sɛ yɛ pa no a yɛnhunu wo yadeɛ no wa konfidie mu anso yɛ se yɛnhunu yadeɛ bra yɛ di mfidie free India ɛna aba Ghana ha yɛn check yɛbɛhu baabi a yadeɛ di free wate yɛnam physiotherapy acupuncture ne massage kwan so yɛmfa duro nkan wontini emu twetwew wonom pemu hawo ebekɔ yeah yɛbɛtwe fie furu nipadua no mu yɛfrɛ no detoxification wayɛ mmerɛmpam sɛbe wobɛma na wu ɛnam yadeɛ bi tete wanya ani ho haw asikyire yadeɛ ulcer na typhoid ne nyinaa no ahene ma kɔkɔben Faith Homeopathic Clinic yɛne yɛbɛboa wo yɛ number yɛ 0244 58 3859 and 0275 969414 good Eja siaka ochire mu no wote ase ose koko no udisi awowano a se tam ne so na wankutua a ukutua ne mpemanim endi se si ya ye ka say 80 million na okoje ye no so okwa akutua okutua 160 million se sa pa hu biem na mo anya ne fast ya another 80 besan ba beka ho eno ne efre no wo wonne ne ma wono ba hwe akusi so obewu na je so okoko no ka no eye won so bayintira into something imanu tiawa eno kre nyame anim no kre ne da me asemo no beto animu no me ye ne se mintima kokko no enhwe ma enko kekam ntimi sum na matuatua sere be ya ne sabe kan kokko no ma yina ka kosi se eye 290 ne se de se hod matra ho se wo se eye 580 enti se no sra na me se ne mo de kakra nti mo ambre na mempembre kua adwuma na wo ye enti oba no nte ne hompopo ye bia boy no muni ni photo eja kwa me boy no ye friend no oba no ye friend is eja siaka the friend Adam Shak Adam de Shak mo ye nkramufo oba no ni oya sorry se de wunim so ya na so onye tikramuni akwada pa Adam Ishak ye che no wokro no mafrancho ha ye de ne ko ofe so e ma papa ibai ne papa ya we ono na one papa iba abige no awono ankoa tonkra eni teteduasa 30 seconds na ka kire Adam Ishak yi say baby a wo hye bia no o avail himself yes Asem Beba Adam na Abigail de kwa ye fa ni si baby fa Abigail si baby Adam Ishak awiai Asem Beba Dabi mpanyinfo to wonkra se efie nei ekosi ne china se ya ante wonka se obi so tia onka che Adam Ishak se na obi baby a na obi okobo no ho adwa baby wo ma no baby atena ka che ne se ye hwehwe no good enne ekosi wo china no ndu anopa e wo se tene nka se ya ante nka baby o no obetie nka bedase pukrom de hye nya botre ye pe Adam Ishak ne yehuna ne papa ba od ne ho abewo we ye friend fa bewo so na efia ha de Asem Beba Dabi adwuma kuyi adwuma die ene mene mabedwafo ne matiefo unya de bewo so se ya emiani je ese
adie bi a enka bi a yɛbɛpɛ koraa de ayɛ krakye no ne papa bɛsom enti papa no ɔno nso de ɔno nso ne n'abusua nyinaa na abɛ enjoy yɛfrɛ no enjoy kafo na wahuna wochi gyina mgyini very good wone di gyina mu nti yɛbɛkye no very good enti sɛ papa yi aba yɛnkɔ fitie mu ɛnhyehyɛeɛ biaa ɛsɛ sɛ yɛyɛ sɛnea ɛno ankɔde ne ba nkye koraa ɛkɔsi mu yi ameɛnsa aka bie yi yɛnhunu na yɛnhunu deɛ ɔde ba ɛne deɛ wɔɔyɛ no sɛ bɛyɛ a wobɛtua sika no wate na papa panyini watumi atena wo fie adwodwo ho ama wo ho atɔ wate wasɛm na ɛyɛ na mmom next time mo ani na hɔ wate abanomafoɔ no ɔmo yɛ abeeku sisi ano asɛm kakra ɛha madwene paa ne sɛ sɛ ɛnam saa asɛm wei ɛka no a bosanam kɔyɛ no sɛ ɔmo nyinaa hyɛ Christmas time sisi a mene ne ka sɛ papa sɛ wɔyɛ aware sɛ a ɛna tutu wusini metimi kɔ fie sɛ ɔmo te fie ɔmo gye ɔmo sika ɛmɛbi ɔmo to nkra wɔ phone so sɛ ɔmo te me fie sɛ ɔmo mepa me sika mu na ɔmo mesu ko fa sika wɔ yi enti nam sɛ metimi kɔ fie kɔ na mena akɔntum saa yɛnkɔ fitiam why adɔfoɔ moma yɛnkɔ yɛnhwɛ nhyehyɛeɛ a agya si aka wɔba abɛyɛ bankyifuo against kookoofuo well nyame na ɛbɛkyerɛ tɔde bi a na deɛ ɛbɛba no ɔsusu aka mede ne Krobea na Yaw Asante gyata no nie ɛna wie ɔte ɔbɔ adeɛ kyea menka wote agya kɔ amenka gyata ba ne abrɛ watwuma